Ɔbaa bi wɔ koraa, relationship no woangyɛn no, ɔkɔhyia bɛrima foforɔ a, asɛ ɔteatea no kakra, hurahura no kakra bi, na ɛnyɛ sɛ ɔkɔboro no akɔpaa n'ani te sɛ nkwaseafo yi a adwuma bi a ɔmbɛtena ha yi so yɛ ne saa no bi. Waboro ababaawa bi a n'ano mehwɛ no deɛ, n'ani ahohoro a sɛ dɛn bi, wobusa ne sɛ, wobusa ne sɛ na anyɛ biaa ɔyɛ ɔho adwuma sɛ ɛbɛmaa ne o yɛ wotim sɛ no na ɔdi ku no na wo nso duru hɔ nom a na wasesa wo voice na no yɛ ɛno dɛ. Yɛ diagnostic ɛno voice. Ɛno yɛ diagnostic voice. Ɛna mede diagnose wɔ. Mɛraba ɛnti wogye de sɛ nam sɛ girl wɔyɛ papa. Ɛnti we want to look at it sɛ ɛsɛ in every relationship there should be, but ebi mu fi sɛ ɛno nso so monyɛ matured ana mo ko. Oh, ɔde yɛ nipa ɛden, ɛno na wode bɛhunu nipa no. Sometimes ɛsɛ wotumi provoke no na ehu ne other side. Na obu akɔ provoke no a, wɔn provoke Oh, o. ɛnyɛ ɔdɔ provoke, nyɛ deɛ wokɔbɔ no, but yɛ sɛ obu a provoke no sɛ dɛn koraa, wɔn fiw. Ɛsɛ ohun ne other side nso, because yɛntumi ntena ase a sɛ yɛtena ase a, biribi kakra ntumi nsi. Ɔhun sɛ nipa no, sɛ biribi kakra si a, ɛma wotumi hu ne mmerɛ yɔ ti wo a wonim nyansa no. Ɛno ano no, nkɔ ntry. Wonkɔ saa bea hɔ bio. Sɛ saa wahu sɛ oo sɛ meyɛ saa adeɛ wei a, ɛyi sɛ ebɛtumi ɔmpɛ huro. Akanyan sebo a ɛwɔ ne mu no. Ɔmpɛ huro. Dabi. Ɔmpɛ nneɛma wei. Saa nyɛ saa na yɛte wo din, yɛte wo din, yɛte wo din, yɛte wo din, ɔdɔ, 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 yɛte wo din dako agyi tire hia ɛnɛ de a. Na ɛno no, does it ginger the relationship? Oh, of course. Sɛ How? Oh, sɛ twitwiritwi ne ba saa na motumi resolve a, yɛ a na ɛni ka ɛnyɛ deɛ wɔɔbɔ wɔ. Asɛ abufu aba wei amuna amuna bɛyɛ 2 days bi, obiara ɛnkasa ne ho. Akyiri bebree na motumi resolve a. Na ɛti nkesen so ɛ na ayɛ ɛne ndɛ. Sɛ na nea na ate afa so. Because wokɔ akɔkɛ sɛ wokɔ provoke na provoke a, the provoke is provoking na akɔfa asɛm ba ɛno deɛ, ɛsɛ ɛtumi yɛ saa. Kakra ɛwɔ mu, ɛboa. Ɛnyɛ kyenkyere atwintwa a wɔɔbo wɔ ku wɔ bra. Ɛno deɛ, aborɔ deɛ, mɛyɛ me tan koraa. Bɛrima ɔboɔ ɔbaa deɛ sɛ nyansa nim. Nti ɛwɔ sɛ saa deɛ no tumi tumi si. Si ah, emu yɛ nipa. To what extent na ɛwɔ sɛ ɛkɔ? Oh, ɛna meka sɛ ɔsɛ obi wɔ bi a bɛyɛ 2 weeks koraa o, na ebi a ɛsɛm bi asi na obi ankasa ne yɔnko ne gyina mu a. Ɛno deɛ ne ɛyɛ because ɛno no sei no so no, wanhwɛ yi a, baako mmerɛ yɛ bɛtumi ama because bra obi abɛbɔ awura mu. Ɛyɛ sɛ ɛtumi ba, ɛtumi si saa sɛ relationship bia no ɛbɛtumi akɔ a smooth a. A ɛyɛ smooth. Ɛnsi. Yɛsɛ mmaa no motumi ka sɛ ai, nti wo ɛne me nko yɛ biribi ma mu sɛ ɔyɛ bɛrima, nyɛ sɛ buro mu o. Ɛmmaa no bi yɛsɛ mmaa no bi bu anoma asɛ Bɛrima wobusa bi bɛrima adeɛ na ɔde ama no, ɔpɛ wei na ɔde ama no, asɛ ɔnhu no sɛ ɔyɛ bɛrima ade ntra. Why do you see that? Me deɛ, menyɛ bi nti me mu ase, because ebi wɔ hɔ koraa a, opia nso na wakɔgyina pono akyi, me ma mpie ɛne agyerɛ wo bo me ɔn. Mmaa no bi wɔ saa. Na yɛsɛ obi hɔ nom a, sɛ nka ɔhene wɔ ha yi, wokra me sɛ ɔkɔ adamfo a, mese okay. Ɔnka hwee. A baabi a wokɔ Ɛno no no party ɔba saa. wopɛ sɛ wokɔ, mese okay. Woka sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ wei mmaa no asɛ mmaa no hu sɛ wompɛ no. Ɔno nso fi sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛha wo. Daabi, ɛsɛ woma jealous kakra bɛ mu na ɔbaa How? no hu sɛ wotwe ne ho, wotwe ne ho ninkum kakra berɛ a, ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. Sɛ mpakyɛw sɛ ɔyi ne me ne wo na ɛhyehyɛ hɔ. Biribiara yo. Wo se wopɛ sɛ Asɛ wokɔ wo wompɛ. namfofoɔ nkyɛn, ebi a wadamfo wopɛ sɛ ebi a party bi, mesi kɔ. I want you to be free. Oh, but at least sometimes ɛsɛ wotumi busa ne mu asɛm, wokɔyɛ dɛn wei, mfasoɔ bɛn na bɛnya? Na ɛho ɔbaa hia no hunu sɛ- edwuma bi a woma ne san. Saa na ɔhunu sɛ That does it show sɛ woyɛ ɔbɛrima anaa? Woyɛ bɛrima, w'ani kyɛ sɛ wokɛ biribiara no na kɔ kɔ. Sɛ megya wa mo akɔ no, menkɛ how? Gya akɔ bebree no deɛ, wompɛ no o. Mmaa bi adwene no, which is me nso me ne ɔmo yɛ adwene, ɛsɛ jealous kakra tumi ba baabi. Ɔhene, nti me ma wo ma mo ankɔ no, ɛkyɛ sɛ meyɛ jealous? Ɔsɛ ma mo ankɔ no. Ɛno ɛdo kyerɛ sɛ Sɛ bi a party no wokɔ no, wosuro ebi sɛ nipa bi a na wokɔ na saa bɛrima ɔbaa no bi anya saa adwene no na sɛ sɛ na ne tirim ayɛ ne di bɛ eyi sɛ ɔdwene me ho. Sɛ ɔdwene me ho. Nti sɛ bɛrima no gya wo sɛ kɔkɔkɔ a, kɔkɔkɔ a, wɔnkyɛke wokɔ koraa ma woanya kwan fa ne fo amiamia so nti wɔpam wo ma bi bɛnya saa adwene no. Ah, menkɔ na Aye. ɛnya kwan ne Saa, saa. ɛkɔhyɛ girl bi hɔ. Saa fa Ah. fo miamia so. Yɛsɛ obi wɔ kɔ otumi kora ka sɛ ai, wode deɛ sɛ saa ne teɛ deɛ ama obi antena ne baabi, bɛrima ne se mate. Ɔsɛ ei. Wate sɛn? Wate sɛn na wo se meyɛntena me baabi, me se Ɛsɛ mate kɔ. a afei de ɔse a Mmarima wonnwene bebree me ho nti. Mmarima no bebree a wɔn asoro no, wɔn use saa strategy no ɛde ma. Ɔbaa bi a wo nso w'adwene mu nyɛ yi saa no, obetumi ama wo ɛde wo emotions ɔbɛ adi crack agorɔ w'adwene. Saa nso ɔpɛ wo paa o, na wahɛ da. Ɛno na sɛ ba ɔbɛrima no wan take time, ɔbaa no bɛkɔ because woyɛ yɛ saa, ɔpɛ wo Sɛ paa wopɛ but saa nti wopɛ sɛ ɔbaa no wokɔ nso a, ɔse kɔ. Ɔnte nneɛma bi ase no, ɔkɔhyia bɛrima bi a ɔno tumi yɛ saa ayi no bi kyerɛ no pɛ. So where are you going? Hey. Sit down. Oh, ɔse he wei na Ɔse wei na pɛ me. Ɔno na ɔkyɛke me. Ei. Ɛbɛ wɔ hɔ paa, bra. Nti awareɛ mu deɛ, ɛwɔ sɛ relationship mu no, ɛwɔ sɛ ntɔkwa kakra bɛm. Twitwi twitwi kakra ba, Twitwi yɛntumi kakra nkɔ bɛm. saa, ɛsɛ twitwi twitwi kakra. Ɛno na ɛma awareɛ no Na ɛno na ɛma mehu relationship no gyina. Yɛabo amammerɛ yɔ. Na ɛno deɛ, wo sɛ wokɔ provoke no na Of course, provoke ɛsɛ- ɛ. Na mentumi no ne ntena saa sɛ yɛyi yɛn nyinaa kɔm na yɛayɛ silence saa. Ɛyɛ sɛ biribi yɛtumi ɛso yɛn ho hwɛ. Nti afei mehunu sɛ adeɛ wei naboa ma mpɛ a mankɔ ho ankɔyɛ no biem. Ɛnyɛ ɔbɛrima bia na ɛbɛtumi aka kyerɛ me sɛ, "Ɔhene ni, medeɛ nneɛma 1 2 3 wei m'ani Ɛnyɛ nnye." obiara na tumi Ɛtumi ka. ɛka ɛyi do's and don'ts anaasɛ likes and dislikes. Ɔnsɛ boa ma titiri sei ɛba, ɔnyɛ romantic. Bɔma nyɛ romantic. Ɛbi. Ee, ebi a ɔyɛ ne romance wɔ baabi o. Maybe maybe hu ni romance no. Eti "I love you" ka bɛyɛ ne den. Eti wa Yabɔ ama deɛ, ɛnyɛ mu anwa. Mefrɛ bɔ ahema sisi abusa sɛ, when was the last time ɔka "I love you" ka bɛyɛ "I love you" kyerɛ wa me? Eti wɔn ka bi no, me ne n'asetena mu no nam de bɛhu. Wɔn nti saa no ne ma hunu so saa Basa na me deɛ ɔteɛ. wohu sɛ meyɛ Oh, sɛ wode romantic. Kaa. Na mɛ hunu sɛ Romantic man. saa na ɔteɛ, ma fa no saa. Yabɔ ama deɛ, wa saa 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 na ɛyɛ Asante ɛbɔ ɛ. Hwan? Ɛsi anyɛ yie na alaba. Ɛsi anyɛ yie na alaba. Asante ɛbɔ. Okay, maame, nsɛm sɛ ɔhen ni question. Ah. So ɔhen, sɛ bɛrima wosɛ nya kɔɔ so na ɔbɛrima na sɛ wɔ interrogate, ɛno nso kyerɛ sɛ ɔdɔ paa ɔho? Oh, nyɛ yɛ ka nyɛ ne bebrebe. Ɛnyɛ interrogation sɛ hwan na frɛ Wote hɔ. hɔ koraa. No, what I'm saying sɛ, te sɛ bi a ɔn sɛ yɛwɔ relationship bi wɔ hɔnom a ɔtumi ɔne ne dɔfo yɛn da, abufuo nim obi koraa, yɛ bi asɛ obi ambɔ bi space bi, ɔmfa ne phone ɔmmusa no hwee. Ɔhe ne sɛ ɛsa kyerɛ sɛ wonnɔ no. Ɔpɛ sɛ ɔkɔ baabi, ɔkra wa kɔ, ɔne ne nam fufuo pie, wonim sɛ ade asa, ɔse kɔ, asɛ ɔmfa ne ho bi. Ɛyɛ maayewa abira yɛ nwale yɛn bo ama bɔ boa na usua na ɔsan korɔkorɔ na ɔyɛ ɔho adwuma ne dɛ na ɔyɛ sɛ asɛ supapra hi. Ah. Ɔyɛ sɛ nya so na ɔyɛ ɔho adwuma. Na ne dɛ. Ɔbɔ yɛ abo no. Na ne dɛ bɛyɛ nyini yɛ wale yɛ deɛ, yɛmfɛ nkɔ awadeɛ mu sɛ bɛrima mɛboro, but at least twitwi twitwi ne bana mu tumi resolve a. Ɛbo kakra yɛ na ɛyɛ. Ɔ ɛborɔ deɛ deɛ. Bo ama wo deɛ yɛakasa. Mmaa no bi so pɛ sɛ yɛbo wɔn o. O ba saa borɔ no deɛ, na yɛ nkɔpaa wɔ ni ɛ. Me classmate bi awiansa ɔso deɛ, ɔbo no koraa na yɛde jɔɔto nyina hyehyɛ no a ne n'ani agye paa. Ei. Ɔdeɛ wɔyi, ɔdeɛ wɔyi. Yɛbo no. Wode jɔɔto hyehyɛ no a n'ani agye paa. Sɛ mehu sɛ Yaw. ɛyɛ Brazil player bi ne wife agya na adɛn a ɔse wɔyɛ too gentle, wɔyɛ Ah, yɛ sɛ mɛ mɛ ɔbaa bi si wɔyɛ too caring and too Kaka, yeah. Too caring and too gentle. Asɛ pɛ sɛ ɔhu si bɔ. Ɔpɛ phone. Ɛnie. Ɛwɔ sɛ bɛrima ti ka sɛ ɔpɛ phone. Ɔse ɛnɛ ɔmo ahokyɛ wei nko phone. da, ɔmo nyɛ bi. Asɛ ɔbusa wo biribi a, ɛwɔ sɛ ɔtumi ka kyɛn sɛ ɔmfa ma no. Creatures wei. Ɔbusa wei a, ɔmo sɛ ɔmfa ma no. Obi so gyina nkyɛn sɛ mibusa ahwɛ a, ɔmfa ma me. Ɛno ntumi ne wagya awadeɛ deɛ ɔkɔ busa no, ɔde ma wo nso so, wo sɛ wɔyɛ too gentle. Yaw, ɛwɔ sɛ saa nneɛma no ba our relationship na yɛ dɛ ma me busa. Akota ɛ ɛ Na mekɔ relationship deɛ, ntɔkwa ntɔkwa no na ɛma awareɛ no yɛ awareɛ o. Ma ntɔkwa ntɔkwa ha. Oh yes, nketenkete na ɛbɛba na sɛ wei afrɛ wo kakra ne wanhwan no na mokɔ wie koraa na sɛ mo sa kasa mu a, awareɛ ne so ɛsɔ bɛyɛ sɛ 2 weeks o sɛ 3 weeks na mobɛkɔ Na mo asa ate ntɔkwa agyina mu. na asa ate agyina mu. Saa na ɛteɛ o. Akota, sɛ awareɛ deɛ, makɔ akɔyɛ nipa mmienu no, obiara wɔ fie a ofiri mu ba, obiara wɔ sɛnea esi tete no ɛde ɛfaeɛ, eti mo kɔ no deɛ, kakra nkakra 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 na akonta no kora na ɛmɛ mmaa no firi sɛ ɔmo yɛ secured. Bɛrima a ɔbɛtea ne kakra, bɛrima a ɔbɛhunahuna ne kakra, bɛrima a ɔbɛkyerɛ ne mmarima su ɛde akyerɛ ɔbaa no, ɔbaa no fi Ɔbaa sɛ no hu saa sɛ ɛno ɔbaa yɛ no mmom security. Yes, ɛ ɛ ɛna ebɛtumi Ɛnyɛ macho. abɔ. Dabi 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 dabi, ɛnyɛ macho. Ɛnyɛ nti ebi a ɔbɛhyia ɔbaa tenten gram na ebi a bɛrima ɔware no. Kurukuruwa bi ne adeade. Nanso sɛ ɔbɔ n'ani a. Ɔbɔ n'ani a, wohu sɛ yes, bɛ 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 bɛrima Ɔhene wɔ ɛtea hɔ yi, ayi. ɛ ɛ Clement Gyesi Mo. a ɔte aseɛ no, Mo. wayɛ steady. Mo. So ho. Nti yɛ a na mmaa no soso fii sɛ ɛno na ɛbɛma wɔn ayɛ safe, wɔn bɛyɛ secured than sɛ ɛbɛyɛ bɛrima a sɛdeɛ wokɛe sɛ me mepie ɔso ani Nyame nkɔmmra, mepɛ wei ɔse gye. So nti Na bɛrima no. na nyɛ no na ɛma wo tɔ o. Mese Dabi akɔkyɛ. bɛrima bi ka kyerɛɛ me, ɔse ɛnna anibia baabu ama. Wɔhyɛ daa fa ntoma na wakra ne yere. Mekɔ wake pin. Ɛnɛ mmerɛ yɛ yɛ wake pin. Sɛ madamfo bi a wawu wɔ taboɔ so ɛnɛ na yɛsɛ wake pin nti ɔkɔhyia me kwaba. Sɛ yɛ omi wura ne ɔne Nyame nkɔ o. Na wato ne punu amakyɛ ɔbaa no wabɛbie no ɔnka we. Bra no so ɔno atena ase hu sɛ wanya deɛ ɔbɛwu. Because ɔbaa no nya deɛ ɔbɛka biribiara. Ɔbɛka biribiara. Wanya Ɔno deɛ agyae deɛ ɔyɛ no a. maa hɔ maa hɔ maa hɔ no. Ɔno abɛku ɔbɛku ne ho. Ɛnɛ mmerɛ yɛ wake pin ne yere sɛ yɛ ɔkɔ wake pin. Ɔmu Na sa. kuta sɛ mmaa no a yɛware wɔn mo no sɛ ɔmo hu saa sɛ ɔmo yɛ nya competitor kakra bi a de sit up. Nanka. Mmaa no a yɛware wɔn mo no. Na sɛ ɔbaa hu sɛ obi Asɛ yɛ abɛn ne kunu obi ho yɛ a, abɛn ne kunu ho ɔsesa asɛ ne nneɛma. Ɔsesa ne nneɛma, ɔsesa Sane ne su, nanteɛ. ɔsesa ne nanteɛ, ɔsesa ne biribiara ɛwɔ ne kunu no ɔhu sɛ sɛ adeɛ no a ebi ɔno no ɔmmu no no Obi pɛ. sɛ obi gyina nkyɛn a wɔgye ne dendenden nti bo sɛ Vis-a-vis o. na wo sɛ Ɛyɛ vis-a-vis. Ɛyɛ vis-a-vis o. Ɛnyɛ vis-a-vis bi ani. Saa na ti. Nti akotɛmaa no deɛ sɛ ɛma ɔmo hu sɛ Vis-a-vis. competition wɔ mu pɛ, ɔmo hu sɛ wasete wasete ato hu sɛ mmarima no a ɔmo ebi a efie asɛ ɔyɛ cool ne adeade a biribiara anim no, ɔbaa no etwi fa no Wɔ so hɔ ahwɛ a ɔmmu. Ɔmfa no nyɛ hwee asɛ ofii sɛ bɛrima no Ɔyɛ sɛ wɔ hɔ a can't ebire do bi wɔ hɔ a ɔsɛ wo shake ho asɛm an. Ɔwɔ sɛ ɔsɛ dɛ akɔtwe mpena. Ah, no deɛ. Akota ah akota ɛwɔ mu a wɔsɛ ɔsɛ masɛ no o. Akota hwɛ, ɛnyɛ mpena twɛ koraa, hyɛ da fa girl bi yɔnko so ho na asɛ girl no wo ne ne yɛ Asɛ calls bi ba, asɛ messages asɛ bi. ɛwɔ hɔ a wowɔ fie koraa ma girl no nhyɛ da mfrɛ wɔ anwummerɛ, ebi a te sɛ kuku a no ma hyɛ da ma no afrɛ m anwummerɛ. Na mo di Hi- nkɔmmɔ. Hi deɛ ne yɛdi nkɔmmɔ bi, yɛdi Mo sɛ- nkɔmmɔ bɛyɛ 2 minutes bi, ɔmo sɛ ɔba ɔyere bɛkɔ aba saa bɛɛ N'ano 5 bi. N'ano n'ano ne ha deɛ sɛ opira a wɔfia ma wo wonum ka. Ase no o. Sɛ na yɛ sɛ ɛno no ɛti ma. Akota ɛtumi ma wobɛhu sɛ ɛfiri hɔ nom kɔ no ɔyere wasete up, ɔbɛsesa Sɛ hwan na ne ɛfrɛ? nneɛma bi. Na wafrɛ Afei- n'adamfo bi. Wafrɛ ne Na sɛ yi. Mahu sɛ- Wobɛ fie a. Mo. Wonya call bi ɔsɛ ei. Ɛni ehwɛ ni yie o. Akota adeɛ a bɛrima ni kwan sɛ woyɛ bi da sɛ wobɛpɔ adwuma no wakɔ fie ntɛm, nkɔ fie ntɛm. Adeɛ a wode bɛstart wɔ baa no, akonta, wode bɛkɔ awieɛ. Woatem aseɛ? Sɛ Two wokɔ point fie nkɔ ntɛm. fie ntɛm. Sɛ te sɛ maware maware bo ahema foforɔ, yɛware foforɔ no a mepɔn 5:30 na mete fie. Ah, wonya. Mama no ahu sɛ mekɔ Five adwuma. Wobɛtumi aba fie. Adwuma no menyae nti deɛ na asesɛ no nti abɔ 6 bi mɛduru nti fie. sɛ wo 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 nti wo deɛ ɔmma. Mekɔpɛ deɛ mekɔpɛ deɛ na wɔbɛka kyerɛ me sɛ adwuma no sɛ mekɔ a Ɛti ɛda bi wɔ a bɛbɛ fie ntɛm. Ɛda bi wɔ ha mekɔ fie ntɛm. Ɛda bi Wobɛhu wɔ ha sɛ- mema ntɛm. Ɔsɛ ei, ɛnɛ deɛ wonam awia. Ah, nti ɔkɔ So ɔba hu. ntɛm a ne n'ani agye. N'ani agye. Nti wɔntumi fa no nkɔyɛ yardstick Dabi. sɛ. Dabi, sɛ me deɛ me kunu deɛ ɔkɔ adwuma a ɔpɔn. Yɛsɛ ɔbaa bi wɔ kura ɔsɛ na adɛ nti wo deɛ wonni adamfoɔ. Mo. A wobɛ fie ntɛm Wobɛ saa. fie ntɛm saa. Waka akonnwa mu. Waka akonnwa mu. Na adeɛ ɔyɛ a waka akonnwa mu. So nti hu. wo deɛ ɔmpie akra. Ɛna ɔmpie. Ɛyi creatures Ɛma yi yɛ akota hard. maa no a yɛware wɔm no ɔmo yɛ biribi bi o. Nti deɛ na ɔmo pɛ. Ɔne ɔne si wɔ yi, ɔne si wɔ yi, busa no. Mea menim. Busa no. Wakura wonim deɛ Menim ɔpɛ. deɛ Akota yɛpɛ. mmaa no. Yɛadwene no asɛ saa mu swing no yɛde ama yɛn. Ɛnɛ yɛpɛ wei, ɔkyena yɛpɛ wei. Yɛ nipa su no yɛ creatures. Ɔbaa se Ehu. ɛna bɛrima no wɔnhwɛ me deɛ ɔmɛbusa no wɔmfa ma me. Afei wakɔnya deɛ ɔma no biribiaa ɔse wo nɔ me na bɛrima deɛ wɔsɛ mebusa obi kora wotumi kyerɛ wo ho sɛ wonni bi na dɛ mekaeɛ ana de ama me. Mo. Mekaeɛ ana de ama me. Ɛka oyere no ɔexpect sɛ obusa awadeɛ no ɛhɔ naa no, ɔexpect sɛ wobɛyi di ama no. Ebi kora adeɛ no kora no ɔmfa nyɛ hwee, ohia ne saa. Bɔn wohyɛ da so Ebi ɛbɛdi bɛ- bɛbusa m saa yɛ dɛn? Mehia 1,000 cedis ɛde ayɛ adeɛ wɔ sɛ gye dabi, ɔmpɛ ne saa. Mene bi me na mehia bi na bia ɔne no apere ho kakra bi ama me week, ma me 2 weeks bi na adeɛ ama no ɔhu sɛ Ne kunu kɔbrɛ na de maa ne no. kunu kɔprɛ ɛkɔbrɛ no ɔde ɛbrɛ na akotama yi a yɛne ɔmu tie. Wodeɛ hwɛ, ɔbaa ne werɛ bɛtumi afi ne password, ne password, sɛ ɛyɛ ne phone so, sɛ ɛyɛ ne email address, sɛ ɛyɛ ne deɛ ndeɛ, ne werɛ bɛtumi afi. But asɛm bi a woka kyerɛ no 5 years ago, ne werɛ mfi da. Woyɛ rough, wɔbɛka aka ato comma ɛne full stop a ne wɔ Kwasi nyinaa agyina- gyina- wɔbɛtoto ne nyinaa de akyerɛ wo. Ɛma wei no mu a yɛware wɔ mu ne password ne werɛ bɛfi, but asɛm bi a woka kyerɛ no 10 years ago, 5 years ago, ebi I a say wo no wɔmfa n'asɛm, ɔbɛkae o. Sɛ wei emu full stop ne apostrophe ɛna deɛ nyinaa. ɔbɛka yɛ ɔsi na wei yɛ asɛm. Wei yɛ asɛm. Ɔno ɛyɛ n'asɛm. Ɛna ɔyɛ n'asɛm. Wei mu a yɛware wɔ mu n'akota. Wei mu a yɛware. Saa na ɔmo te o, saa na ɔmo teɛ. Asante. Ɔman. Should that happen in a relationship? Kɔbaa deɛ ka wowɔ bɛrima deɛ wopɛ bi ɔde ma wo, mekɔ ha kɔ, wobaeɛ asomdwem adɛn na wotumi ka sɛ mahu sɛ wonɔ me? At least fight me, do something and let me know that you are a man. Why? Ɔman, megye di sɛ awareɛ a wɔntwi wɔntwi kakra mu no, it's not, ɛnyɛ possible. Nti na aware biara deɛ, one or two hitches. Ɛma ne nyɛ da anaasɛ dɛn ɛma awareɛ ne O na nsɔ? Sɛ ɔn sɛ so the more ɛyɛ more ritual asɛ ma kɔ fie, ma didi, ma ba, ma sɔre saa no. Ɛma yɛ tɔ. So where the dynamism wate aseɛ? So and it is possible sɛ mmerɛ biara no bibi bɛtumi esi. Esi a, how to solve it na ma yɛhu sɛ moyɛ people a moyɛ mature a mobɛtumi aware, wate aseɛ? Ɛnti sɛ mobɛtumi atena bɛyɛ 2 years na biribi ansi. Ebi tumi tena 2 years na ɛnyɛ ntɔkwa nsi. Possible. Ɔba koraa school fees tua mu no, saa nneɛma no koraa na ɔsɛ anaasɛ biribi yɛ bɛsi fie biara- Argument bi tumi ba. Aha, and sometimes ɛhɔ na wohu the nipa no su ankasa o. Ɛhɔ no wohu. Ba wo ne ne ko ntɔkwa Then we see the a, asɛm bi wild face. a wɔyɛ sɛ bɛfiri n'anum aba koraa Ɛhɔ ma no wohu sɛ nyinaa sɛ- ɔdɔ wo anaa ɔnɔ wo, Wate ase. ɔdwene ho anaa ɔnwene wo ho. Nti sɛ asɔre dɛm deɛ ɛyɛ more cosmetic. Deɛ ɔba on the practical field no sɛ issue sɛ ɛba na wei ba na wei ba no, mo sɔfo no nyinaa, and it doesn't ɛma aware no nwu o. Ɛma ne nyinaa no ɛhyɛ aware no den. Muhu muhu sɛ me kunu te sɛ me yere te Ne sɛ wei sintɔ ne- nie, ne hoɔden ɛmɛ nie. biaa ɛgyɛle aware no kakra nkakra. Adeɛ wei wɔmpɛ. Ɔmpɛ kɔ a wɔn a wɔbɛtumi de ayɛ no so, ate aseɛ? Ɔmpɛ koraa no nkyɛ sɛ ɔmpɛ na anɛ sɛ ɔmpɛ na nti no. Nti Who's yɛsɛ that? mmaa no bi wɔ hɔ, ɔmo hyɛ da wɔ hɔ a ɔhyɛ da ka ntɔkwa. So ɔhwɛ wo. Ɔwɔ hɔ nom a Ah. ɔhyɛ da dabi o sɛ ɔwɔ hɔ a Ɔpa abɔ ama me. obi a ɔse, ah, me ne me kunu ko yɛ akyɛ. Obi kura ka sɛ ne kun bu fu a na ɔyɛ romantic. Me obi aka kyerɛ me bi pɛn sɛ ne kun bu fu a, ohun ne kun abu fu a, ɛna no ne ho ho So what is it? ne ho sɔre ne Na romance- wa wayɛ romantic yi a, ohun de wei a ne bu afu a ɔkasa na ɔte hɔ bɔte saa ne deɛ a ɛyɛ anna ne nyɛ kura. Nti So what is it? nti saa ɔbaa no ɔbɛsɛ na akeka ne ntɔkwa. Naga. Ah, na ɛ ɛ ɔma ɛnyɛ Deɛ ɛnyɛ agobɔ. aware mu kɔ, even life adwuma mu no, saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ normal. Baabi a nipa mmienu bɛhyia biara, there's saa nneɛma no sie ɔma resolve, then we move on saa kɔpem sɛ wherever ɔbɔn end sɛ to be. Relationship deɛ no nyɛ adwuma because emotions ni mu saa. Ɔtɔ relationship deɛ yɛ akoma asɛm o. Sɛ wowɔ hɔnom aa no na ɔhene asɛm a ɔka yi sɛ me kunu bu fu a, yɛsɛ obu a ne kunu bu fu a, borɔfo a ɔbɛka ne ade koraa no, nti ɔbaa no te hɔ no ɔhyɛ Ɔte bɛrima no borɔfo akyɛ. Borɔfo no ɔka no ne bu afu no, ɛnyɛ wo abufuo no. Borɔfo no abufuo no abɛka. ɛba borɔfo no a woka no wɔwu. Bẹ́ẹ̀ yɛ ɔbɛyɛ ne make up si ha ne mɛns ɔsere saa na mesi ha na nti a obufu ɔsɛ hwɛ ma de mbufu aborɔfo nko na meka ho. Ɔno nso so ne deɛ no. Ɔma ɛyɛ sɛ Na wo kunu bu afu no ne borɔfo a ɔno de ka Ɔhwɛ. te bɛrima ne bu fu a, what do you mean? I won't take this thing from you. Ɔsi ɔsi na wɔwu. Wayɛ romantic ne ko bufu a. Awurade, yei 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 boy. Ɔma yei. Deɛ meka kɔsi ni sɛ saa nneɛma no yɛware a anaasɛ in relation, we should expect it, but ɛnyɛ sɛ yɛto yɛn nsa ɔho, no matter how you be angry, whatever. Ɔba deɛ ɛmaa no bi so bi fu ɛnyɛ o. And ɔbɛpia wo, wopɛ abɔmeɛ, wopɛ abɔmeɛ Gyina pono akyi. na Ɛno wɔpia deɛ, wo ɛno deɛ, na ɛnkɔ wɔyɛ yie. wɔnhwɛ yie kakra bi a na wo nsa akɔ akɔ. Ɛno deɛ nkɔ yie. Ɛyɛ cosmetic baako ta. Wokae girl bi a na yɛne ne di agorɔ wɔ aseda house, ɔno deɛ ɔse ne boy no wammo no a woyɛ yi a ogye match ɛnyɛ ne de o. Awɔ so obu no wie a. Obu no wie na Ɛna sɛ meka no. Hwɛn, ahan, ahan, saa nti musu. saa usu no na ɛno no yɛarɔ ho ana? Sɛ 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 akota osu no waboro awie so bɛkorɔkorɔ no. Ɛna ɔba bɛkorɔkorɔ. Ɔho. Ɛhɛn. Ɔhene wodi nyabotere na ɔba saa na ɔsan bie n'ano ka sɛ boa ho akɔto pono no mu. Ɔno a yɛaboro awie no Na dum light na no. boa ma yɛ sɛ wodi edum light na to pono. Ɔbiafo na wie no. Ɔsɛ bɔ abɛ kɔ ase. Kɔnkuro fi akɔgye America visa. Visa ni yɛ approve. Yɛ bɔ mbam. Yɛrɛ ni wuli pa bɔ bɔ o. Ɛ ɔyima. Wososo deɛ ɛde anigyeɛ. Me me. Dabi yɛ ya. Aha yɛ nia. Yɛ nia yɛ tia. Sɛbi nim sɛ wɔbɛka bi. Wanka bi kura. Ɛti wo no relationship. Me yɛ nko yɛ ana na me ho me ti. Ah! Me me talent no no. Wo talent ne ntɔkwa. Ɛne ntɔkwa. Me ti mi nfa me talent nsi. Nti sɛ yɛ te hɔ na sɛ ɛno asɛ yɛ ntɔkwa ma na ma kɔ pagya asɛm bi aba na aba me ho atɔ me na ma da. Adeɛ kye a, asɛ wamuna, asɛ memuna ayɛ na asɛ me, ɛno no no, deɛ mepɛ no, sɛ me ne wo ko a, ɛna akɔhoma bi a, mebɔ din a wode ma me. Me ne wo nko a, meka sɛ akɔhoma yɛ si a, bɛyɛ sɛ, ei, ada ɛsɛ sɛ, ɛwɔ sɛ mede bi sɔ so. Nti sɛ mepɛ akɔhoma sisi a, na mede abufuo aba. Ebia wobɛma me 300 cedis, ɔnkasa na ɔde aba. Bɛma me 500 cedis, ahaa. Me deɛ no no. Wo deɛ no no. Ah, ɛwɔ sɛ yɛkɔ yɛn anko a na me ho mete. Wo nso so A week. wadom Ɛna me akyɛdeɛ nso no no. ah, me nso sɛ yɛsere bebrebe a yɛdi nkɔmmɔ no yɛsan mahu sɛ ntɔkwa ɛba. At the moment ɛbɛdi agorɔ ɛbɛsere no sɛ ah, yɛbɛko ɛne yɛbɛko. Yɛhu Wei, ɔne ne kunu di agorɔ. Ɛni sɛ ɛba na na ɛkɔ sɛ. Wei, wei. You give up. Wow. Eh, Ayi, nhyira ba message bi Ɔma ɔde me asɛnde mebu ma. fu a ɛna meka borɔfo sɛdeɛ na Wo nso bu fu a ka mebu fu borɔfo. a mentumi nka twi o. Eh? Mebu fu a na me borɔfo ba but wode me kɔ asɔre a ɛka borɔfo a mente hwee but the moment a bu bɛfu na me borɔfo ba. Eh, nhyira nhyira ba sesɛ. Nhyira ba sɛ n'adamfo bi ɔne ne yere atena wɔn nko da na ɔne ne di ho nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ ne sɛ o wɔnhyɛ da ada a ɔbɛkɔ washroom no ma ɔnflashe ɔno deɛ ɔnyan na ɔnhwɛ adeɛ nti ne kunu no ɛkɔɛ no wanflashe na ɔse da no ne yere ntɔkwa wɔ fie hɔ kikiri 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 bɛma no so ɔte hɔnom sɛ ɔse aa akɔso a sɛ ɛwusu bɛn nie wɔho ne yere no the other side but na ɔmo te hɔnom na ɔmo nko da ɔmo kɔm baabi din Ɛti mo wɔ na mo nko ya. Sɛ you you have peace you have peace you are peaceful. Bɔnne bi Aha, atete. bɔne biara Dabi, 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 dabi. ɛnyɛ Aseɛ saa. mmienu na obiara Obiara de ne bɔne bi atete. Ɔpɛ But At a time bomb. ɔman sɛ bolo so a ne yɛ home ti o sɛ ɔmu bufuo ana sɛ ebi atam ɛwɔ sɛ nka abufuo ne kɔ no Ɛnkɔ nka a, wɔn a ne yɛ home ti na afei mo nso ne mo- yɛsuro mo suro sɛ ahwɛ a na Aha, ate afa asɛm so. aba. Me me kunu ti ɔno wɔn pie oni adamfoɔ ɔkɔ adwuma a ɔbɛba ne time Nti ne is deɛ ara nso ne ho. ne deɛ ano no ɔnkɔ Ɔnso baabi a wakyɛke oni ne time yɛ sɛ adamfoɔ 7:30. 7:30 ɔbɛba Wate. wama Ti ade ɔbɛba eight no. Ate wama ɔbɛba na eight so ɔbɛyɛ bɛyɛ se ɛy ɔbɛyɛ se Oh, oh, asɛm a wokaeɛ no enti mɛmfa nhyɛ no Dabi, ɛno nti no wo bɛrima no ɛfi na kurom no hyɛ aseɛ bra 9 ne 10 ɛyɛ kakra a wobɛtwa so dabi dabi wama nine ne time wo ti wɔ na ma wɔ maame hɔ wama nine ne ten mekɔ maame hɔ wama nine ne ten Akuta saa na wɔn tie o. Oyi a. Ma yɛn bi ahoma no ntum Bibie no a bɛtumi na ayɛ de yɛntie ama mo wei no. ɛnɛ ɛnɛ relationship especially we want to hear from you ladies how na mo pɛ sɛ ntɔkwa bɛm what does it do ɔman hwɛ last week ɔ me kunu kɔ ayie ɛwɔ ɔmo kurom na ɔkɔ Friday na mewɔ n'akyi kɔnkɔnkɔ na ade asa te Saturday na mekɔ obi no meba fie na mese yɛmmra fie ɔse ah ayie ne nsi yɛmmra fie na mese daabi nsuo atɔ nipa hia nipa nti yɛmmra fie wɔse da na mekɔ ɔma Ah, sɛ wɔse ma nsuo atɔ no. ah woba no Sunday adwuma bi ani wɔn yɛmmra fie wɔse da ɔma na mese me nso mekɔ maame hɔ obi bɛwu wɔ yɛ kurom mɛkɔ mekɔ a me nso menya mmaa mɛfrɛ me ɔho sometimes ɛka sɛ bra nti bra wokae a na ɔdi mirika wama wɔfrɛ me frɛ me na nso wofrɛ me ayɛ dɛn mekɔ maa no wadeɛ kye wɔ ɔba ɔba wo se nsuo atɔ nipa Ah, hia nipa na yɛ sɛ anwummerɛ no wɛda no de ne ho aba aba ɔba yɛ memfa maa no tama mehia sɛ wamfa Oh, so Nea nyɛ saa ɔkyerɛkyerɛ. ɛyɛ saa na Ah, yɛhia momfa mma yɛ ɔho nti ɛba saa so ate ase na lai kakra ba mu na But akonta ada a wɔn nso so bɛfrɛ no deɛ ɛyɛ ana ɛgya wɔ mu o. Ah, Yɛyɛ bɛfrɛ ma Ah, akyɛ. Ah. bɛfrɛ ma akyerɛ ɛyɛ ana hwɛ yɛde yɛn mu adeɛ ɛfɛ. nyinaa yɛ adeɛ So, no wo sɛ ɔmo akonta- fra na kyɛ sɛ wayɛ ready na yes n sɛ ɛba saa no a ɛma agorɔ no yɛ fɛ ɛyɛ akɔnɔ sɛ asɛ o wife anaasɛ o girl Aka kyerɛ wo sɛ, "I miss you." I miss you na ɛnɛ And, yɛ o akɔta gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ ɛyɛ dɛdɛ o tiri mu yɛ o dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ wɔ adwuma mu a kyɛ sɛ ɛhɛn, akɔta ɛnti ɛte sɛ sɛ bɛrima no so aka kyerɛ wo sɛ my deɛ anwummerɛ wei deɛ ɛno na bra Nash akyem dan o tan ɔkɔbo baayɛ a na se pɛ agya sɛ na se fira ne yere tom otwaa ne toɔ sɛ anadwo yi mɛha apa mɛha ba okotwa ne nase nase to. Awɔ dase fira ne yere ne ntoma no ɛna ɔpɛ gya nti ɔbaa na ɔbɔ no to asew pɛ gya ne tia. Na kò da asew so kɔfa ne yere ntoma yɛ dɛ. Yeyeye na na sɛ wura ma ne asew kafra o. Sɛ wase. All right, join us on the line and let's also hear from you. Ɛmaa no titiriw yɛpɛ sɛ yɛtie mu. Relationship a ɛyɛ mu yɛ din ɛne deɛ ntɔkwa kakra wɔ mu no, how is it like? Ɛma no so anaasɛ dɛ? Hello, good morning. Hello, morning, ɔman. Oh, yɛse yɛne mmaa na ɛkasa kane. Ah, mmarima no mo mo nya abotrɛ. We want to speak to the ladies first. Hello, good morning. 0551 931 931 0548 931 931. Hello, good morning. Good morning, Omahene. Yes, my dear. Not to say. Nyame adom na wo so ɛ. Ah, menim sɛ watie nkɔmmɔ no, wo so deɛ na woka. Deɛ meka ne sɛ, ayɛ sɛ wo ne wo kunu toɔ na mohwɛ movie. Wotumi sɛ movie yɛ ɛkɔ yi paa, ɛka mmarima no. Wo sɛ mo discuss kakraa bi a na ɛde ntɔkwa aba. Bɛrima nso madum TV. Eti yɛhwɛ ara sɛ yɛhwɛ. Aware deɛ ntɔkwa ni mu ɛnyɛ de. Saa ho. Ba ɛnyɛ ntɔkwa a ɛde ɛborɔ ba. Okay, ate ase. Hello, good morning. Good morning, Uncle Mike. Yes, my dear. My etie wo nso. Mebakyɛ, me dɛ me deɛ me deɛ ɔmpɛ kasa ketekete nti metumi plane a ɔkɔ adwuma ɔba bɛyɛ anwummerɛ 8 o'clock na mahyɛ da aplane aa na baa ne koko so ha no paa kakra bi a na ne bu afu ɔmpɛ kasa nti ɛyɛ a mehwɛ a me nso mepɛ kasa paa nti ɛyɛ a mehwɛ a na mapɛti nti asɛm kakra bi a na mede asa so a ɛbɛpɛ gya sisi a. Ade ɔpɛ gya no a na wafili ɔho. Ɛyɛ saa mefili da na makɔ mepɛ pɛ na mesere. Na wo sere no. Wahwɛ. Wei. Wei. Hey. Bɛrima no bi sɛ ɔno bu afuo sɛ ɔno nso ahyɛ da ɔsere no. Hello, good morning. Morning, Uncle Mike. Yes, my dear. Mpakyɛ mo ho yɛ deɛ. Yɛ ho yɛ paa. Meyɛ ntie wa anɔpa yi. Mpakyɛ fɛrɛ mi ma adwo a mekasa firi adi. Okay. Uncle Mike deɛ ɔmo ka yi na anɔpa yi mi di mo akyi. Na me me deɛ no me dɔ pɛ sereɛ me dɔ mpɛ ntɔkwa. Nti sɛ ɔne me ko a. Na wahaw. Aha. Nti me mempɛ ntɔkwa wɔ m'asetena mu anaa m'aware a mete mu mu. Menni adamfo, m'adamfo ne wo. Mɛkɔ abɔnten ba a deɛ mehu me ne wo na ɛhyɛ. Nti mennim deɛ nti a ɛwɔ sɛ wo ne me ko nti sɛ me wo bo fu a, mampa w'asoma bi a mɛpira wo. Nti ɛma wo bo mfu. Nti ɛma no deɛ deɛ obi dɔ pɛ sereɛ, obi deɛ pɛ ntɔkwa. Nti ɛne ɛdɔ pɛ sereɛ no, ɔpɛ ntɔkwa nkora nti ɔno no ɔde saa ba ahwɛ a ɔbɛpira no. Hey, hello, good morning. Hello, good morning. Ne ba kyɛw ma yɛn tie o. Ah, yɛfrɛ me Aba. Oh, yɛse yɛ ne mmaa na ɛkasa. Ah, mo nso so deɛ ni a. Yɛbɛkɔ mmarima no hɔ, relax. Me announce sɛ mmarima mfrɛ a no ma frɛ. Sisi yɛ ne mmaa na ɛkasa. Let's listen to the women, then we'll come to the men. Wogya egu mu abu a mmarima bɛyɛ 20 na wonya ɔbaa obiara opinion. Ɛno nti na yɛse mmaa no mfrɛ. Nti woyɛ barima a, hold it. Hello, good morning, my dear. Good morning, ɔman. Yo, hwan nie? Mepa kyɛw, me nso me deɛ ne sɛ, hello. Mete wo nka kasa. Ah, mepa kyɛw, me nso me deɛ ne sɛ, bibi nti me din bɛsie kasa. Don't worry, don't worry, kasa. Me nso me deɛ ne sɛ, me kunu, me ne na ware 14 years ni. Mebakyɛw, wotie TV no, gyae TV ne tie ne kasa wae. Ɛna yɛtwe mpa so 5 years, 19 years ni. Ɛntɔkwa mmaa mu da, wɔyɛ too stop, wobɛyɛ ne de wo mfiri nti ɔwɔ ade sɛ meka no ntɔkwa. Enti woka no ntɔkwa a yɛ a ofi. Meka no ntɔkwa koraa a ɔmfi me sɛ ɔno deɛ ɔyɛ adwuma wɔ magazine meka ne nam fofoɔ ne sɛ mabɔda me sɛ ɔno deɛ ɔnkɔtwe mpla kakra na me competition mmira na mehu sɛ wɔyɛ guy. Daabi, meka ntɔkwa a ɔmfi me. Wo so nkɔ ɔntwe mpla kakra koraa na ehu sɛ ɔyɛ guy. Na nka mehu sɛ competition abɛ na me ne obi nkɔ competition, but meka ɔmfi me, meka ne nam fofoɔ ne sɛ mabɔ dam, but me so ka meka ne saa ɔman. Okay, na ɔkɔtwe mpla na na ɛte fa so ɛ. Ɔbɛgye no Oh, ka me hu sɛ me ne obi kɔ competition because ya ya tena 19 years ni ɔman. Ba me ba maame mu so asɛm. Sisi a woyɛ program me friend ne sɛ ɔmmra a wɔse ba kyɛn yɛ. Maame mu so asɛm. Ɛno koraa mehyɛ ba ka no ntɔkwa. Hmm, ɔmfie wɔ sɛ wobɛpɛ ntɔkwa memfie. Maame mu so asɛm o but ɔne wo teɛ ɔhwɛ wo kama biribiara kama. Ee, ɔman, ɔman, ma me nsɔre ntena hɔ, ma me nsɛ, ma me nsɔre nyina hɔ. Me kunu, me kunu. Na nti wei nyinaa akyi no. Asɔre kora a yɛkɔ no, mo frɛ yɛ apaa ne apaa, ɛyi o, biribiara o, me ne sɛ, mɛsi me bɔ me gyina obiara bɛhu, na me si me gyina Na me pa kyɛ o, wo mpɛ ne sei. Ɔman nka wanya ayi kakra asɛ kirife no ɔso wɔ mu dodo ɔmpie ɔnyɛ hwee. Ɔbaa nyame nhyira wo ɔbaa saa ɔbaa bi sɛ na nka mepɛ no so saa ɔbaa bi sɛ na nka mepɛ no. Saa ɔbaa nso onim awɔ ma nkɔnkɔ onim sɛ onyɛ. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, my dear, my auntie also. Oh. Mepa cho, ya fɛ mi mɛ me kasa firi kunu no. Okay. Me so me deɛ ne sɛ bɛrima me me ne me kunu na ɛtoɔ na me ne toɔ yɛ nam abɛka sɛ anuafoɔ ne yɛn ntɔkwa so ma Woboa, obiara ntumi nnyina ano. Yɛn bo tumi fu, wei bo tumi fu one week, wei bo tumi fu one week. Nea ɛdɔ so a, ɛdɛm hɔ a ne yɛapamo yɛn ba ketewa na aka yɛn nko ara. Na mo de agyina mu. Me me deɛ no. Ewurade. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛw hwan nie? Mepa kyɛw yɛfrɛ me Afia, mekasa fi Buokurom. Yo, Afia me yɛntie wo nso anɔpa yi. Uncle, maame nso me deɛ ne sɛ me kunu asɛ ɔyɛ bɔsee nti sɛ ɔte hɔnom a na ɛyɛ me sɛ menka ntɔkwa nkɔka no nti sɛ mede ka no asɛ wɔfiri mi a yɛyɛ deɛ na ɔno ɔnte ne nsa mbɔɔ me dadeɛ but memuna no na ɔno nso amuna wei sɛ ɛna yɛ ano yɛbom baa na yɛhyɛ sɛ ɛne three days no yɛbɛsan yɛ asɛ bi ntɔkwa no bɛsa Baakyɛw ɛba saa ɛma awadeɛ no so anaa? Oh ɛma ne sɔ because yɛyɛ aka a na sɛ onya ɔbɛkasa me ho but asɛ me nso mempɛ sɛ ɔbɛyɛ na sɛ me nso mekyerɛkyerɛ me ho gu ne so ɛyɛ sɛ mepie a menkra no na manya adagye ama manya vim no so ɔho nti ɛyɛ sɛ ɔte hɔ no ma no ade ɔno ɔmmerɛ dodo nti ɛwɔ sɛ da bia mema ne kenya no wɔmmerɛ dodo ɔmo pɛ some kind of security bi o hello good morning mm, obi bɛbo no koraa no awo hello good morning good morning hello good morning yes why nie me ho yɛ paa ma yɛntie o ɔpakyɛ ɔbaa wɔ awia mmarima no so momfrɛ na mo so yɛntie mo Maame tie o kasa. Okay. Mebakyɛ me nso me deɛ ne sɛ mpɛ ntɔkwa but sɛ mehu sɛ me o me bo afu a ɛno ara ne sɛ mede adeɛ no ama no ɛno ara na afei na n'abufuo no nyinaa ate kɔ. Ɛsɛ wo kunu bo fu a na waka no ahyɛ mpa so. ɔsɛ ɔde adeɛ no ama no mm. akonta ɛyi patɔ wowɔ message bi wɔ ha eh, dr edna soso asɛm eh, eh, wonim na aka message bi wɔ hɔ how can you be reading this message ɔhene we ɛyɛ bɔne Ɛyɛ bɔne. Ɔse ɔman hene dɔ pɛ deɛ. Ɔmpɛ ntɔkwa. No fight. Tell tell him for me. Mm. The doctor nso nya akaka. Mbo so hu. No no ntɔkwa. Ɛna ɔkɔ so wɔ wɔsi wɔ dɔ ne yɛ asere asere. Wɔno. Wɔsi asere asere yɛ dɔ no. Dabi na ɔno ntɔkwa busa so ɔde ɔbaa mi sumi de hyia no. Ɛyà no ɔpɛ sɛ ɔpɛ ne ntɔkwa kakra. na no ntɔkwa na nsa ɔka yɛm sɛ ma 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 sɛe. o saa. ɔde ntɔkwa ba sɛ first time mi fi ma sɛ mi di hyia no. di hyia no. Wate. Wo dɔ no yɛ aseresere dɔ. Na sɛ mi di hyia no ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ akɔsua sɛ ne papa asɛe. Ee wasesa. Aa wase ma sesa. Ɔno ana ɛfɛ. Na afei mi ti bɛɛ mi mi pɛ mi pɛ mu asɛm. Afei deɛ ɔde ntɔkwa ba mi di hyia afei deɛ ɔse. Afei deɛ ame no. So wɔn wɔn kɔ fa ba a. Asɛ ɛ ɔ expect sɛ ntɔkwa wei deɛ yɛde bɛyɛ ebi a 2 days bi na ɛbɛkɔ. Nti ɛkɔ ɛkɔ bɛyɛ 3 days a, na ɔno a ɔkɔfa ntɔkwa no baeɛ no, na afei na ne ho mete. Metumi yare na meda hɔ. Mahu sɛ Painkiller na mewe. Mahu sɛ Pacman frɛ me, Ɔbaki frɛ me. Ɔbaki ɛna ɛyi so adwa so adwa sɛ asɛm a woka yɛ sɛ nipa hia nipa no. Aye. Ɛno deɛ ɔno yɛ adwene ɛtɔ da a wɔda no yɛ na nipa hia nipa. Yɛsɛ boys ne bɔ ɔmo sɛ wɔ Nipa kyerɛ. hia nipa wɔ akota. Boys ne bɔ ɔmo sɛ wɔ kyerɛ. Ɛtɔ da yɛ na nipa te sɛ nnura sɛ Mese, ne maame wotumi ne sɛ te nipa aseɛ hia nso, nipa me mpa. kunu Ɛno ana ohia nipa wɔ o. akota no mɛyɛ ndɛ yi. Hey! Ɔhene nie. Ee, ɔhene ni adwa o. Ɔhene ni ewu sɛ no yɛ sɔte no. Ma yɛn tie mɛɛma no so. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Ɛɛ mɛyi wo na otwa to ɔmɔ ɔbaa bi ɛnfiri bi o. Na yɛn tie mɛɛma no so. Maame, tie omi nia. Pɔkyɛ, yɛfrɛ me Vicky, mekasa firi Prestea, Western Region. Okay, ma yɛn tie wɔ anɔpɛ yi. Ah, mpɔkyɛ, me so megya mɛka dɛ me guy de Awurade me ne no ko papa. Bɔn no ɔyɛ na ɔtete. Nka nkɔ kɛ dɛ o, ade bi wɔ hɔ yɛ ɔnyɛ na meka kyerɛ dɛ kɛ dɛ kyerɛ kyerɛ dɛ meyɛ nipa bɔne ne mewu a menyɛ fa me kɔto bɔɔla why but na mbuafu na mefu obesu sisi a ɔno de mese n'ankasa yee. Wotumi ma bɛrima no su? Hey, ɔno osu popi, osu papa. Ɔnya saa deɛ no ɔkyerɛ. Ɔnya saa deɛ no ɔkyerɛ no. Ne bɛbɛ wo sisi a ɔno de ɔnka tete. Watie ni ɔno so kekeka ɔbɛrima so ɛyɛ dɛ. Ɛfɛ. Ɛfɛ wo. Baasa nyɛ da bia no osu. Oh, ɛwɔ hɔ nom a na wama no asu kakra. Baakota mmarima na ɔmo taa na ɔmo yerenom nyɛ asɛm a ɔmo su no tum sɛ ɔmo pɛ tɔ. Ɔmo taa di tɔ paa, ɛtɔ. Ɔmo taa di tɔ. Na ɛtɔ deɛ ɛdɛ na ɛma wo su. Akota, ɛtɔ deɛ ɛsɛ bɛrima wo taa wo ne wo yere nyɛ asɛm na wo taa pɛ su bebree a wodi tɔ Gyae ɛmoa tɔ wo. die no. Gyae tɔ die na ɛmoa wo. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Yes sir, ma yɛn tie mmarima no so. Yo, ɔman, Nyankopɔn ɔnhyira mo ne adwuma pa a mobɔ ma Ghana man. Mo din mo nam sɛ mpa. Na ɛnɛ yɛda yi, deɛ mode abɛto mu no, agye baabiaa. The problem wɔ hɔ papapapa. Ebi deɛ yɛ borɔ, ebi deɛ sɛdeɛ sɛbe ɛduru baabi nso a, me deɛ sɛ ɛkɔba sɛ ntɔkwa ba a, ntumi yi m'ani bɛyɛ sɛ naawɔtwe 2. Nti ɔno nso huu sɛ yɛaduru no, wamfa biribi a ne antaataa me. Ɔno nso fɔm no wɔ hɔ, mehu ara sɛ ɔde pia me, mayi m'ani no, mehu ara sɛ ɔde pia me. Nti ɔde pia wo no nso, yi w'ani ɛ. Woyi enye yi akota. Woyi enye yi ɔho. Deɛ no na ɔma Nyankopɔn ɔnhyira mo. Ɛsɛ ɔde pia no. Hello. Tobo tobo. Hello. Hello. Bébà kyɛw, hwan nie? Yɛfrɛ m Abraham. Abraham, yɛn tie wo nso. Ah, meyere a mene ne te sisi ɛ. Ɛsɛ gɛ bi di ka kasa sɛ. Hello. Bàkyɛw, mi te wo nka. Ah, meyere a mene ne wɔ hɔ no. Ɔno wɔsɛ mi mpie nkɔ abɔnten nkɔpɛ ɔbaa. Ne competition mmerɛ mu sɛdeɛ obi di ka kaeɛ no. Saa. Mene na aware 13 years ni. Afei ɔso ɔpɛ competition. Ah, ɔpɛ competition. Woso ɔmpɛ ne saa. Mempɛ ne saa. Ɛna ɔyɛ n'adwuma, me nso meyɛ m'adwuma. Mekɔ adwuma ntɛm, mekɔ adwuma ntɛm a, ee, adɛ na mebie store, ɔno nso abie store. Ɔsi adɛ na wakɔ adwuma ntɛm saa. Adɛ na mekɔ adwuma ntɛm saa. Sɛ mewɔ fie so na sɛ menkɔ adwuma ntɛm a, ɛna adɛ deɛ wompɛ adwuma na wompɛ adwuma. Enti wonya ne nyinaa pɛ. Wonya ne nyinaa pɛ. Ba ntɔkwa baa na ɛma awareɛ no sɔɔ ho. Ayɛ ntɔkwa ba deɛ, anɔpɛ yi koraa me ne n'ako. Anɔpɛ yi me ne n'ako. Oh, wait, Ɛba saa a, na ɔde n'ani akɔhyɛ koraa no so. Bɛsɛ ɔyɛ a memmua no. Eti anwummerɛ saa no na ntɔkwa no yɛ a mo yɛ ɛyɛ dɛ na mo bɔ mu? Oh, ebetumi adi bɛyɛ sɛ week. Wobɛhu sɛ woda hɔ a, na ɔbɛda wo nkyɛn, na ɔde werɛ wo ho. Ɔde werɛ wo ho, woka sɛ ɛdeɛ ni a, na kyerɛ sɛ ɔpɛ baasi afa no no. Na ɔsoso yɛ yɛ ayi w'ani ɛ. Ɔ, metumi yi m'ani saa, ɔbɛ ɔbɛsoso ogu saa. Ah, nti onya ba hɔ deɛ a ɔsoso mu a, bɛrima no so muntumi ncontrol. Dabi dabi dabi, so wei wei kɔ deɛ mɛ fɛ. Dabi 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 dabi. Hello, good morning. Hello, morning. Yes sir, ba yɛ tie o. Ah, deɛ baa ne deɛ, sɛ ɔmo ne wo ko, ɔmo ne wo nya ntɔkwa na ɔmo ne wo ko a, wo bɛrima no mɛnkasa o. Brɛbrɛbrɛbrɛ ɔno a woso nya no a, wo ne no wɔ ana wo ne no wɔ hɔnom na moda no. Na wanya aboterɛ ankasa na wo so wotwa no to ho. Wotwa no to ho. Sɛ ɔno ɔno wanya ntɔkwa no nkasa wopɛ sɛ ɔbo no ɛno no na wotwa no to ho. Ɔno deɛ ɔno deɛ ɔnka yɛ ɛno no wo ne ne Wo ne ne make sense ɔno ɔnte sɛ wotwa no to wɔn awie no na afei na ɔbɛ complain ne to. Na ada na ɛsɛ mmaa no bi so so eh, in the course of ɛyi no wotwa wɔn to ho saa. Obi sɛ obi sɛ yɛfrɛ no Albania sex. Ɔman sɛ woyɛ saa deɛ no ma me a na waku me. Wotwa me to ho a. Wotwa me to ho a, ɛyɛ a na yɛ me sɛ mpapa no despite. Afei yɛwie na mo yie sɛ mpapa awu. Wotwa me to ho ɔman. Na me me kunu da bi omia me to, metwa mu nkyɛn na wamia me to. Metwa mu wamia me to na mbu afu. Womia me to. Wamia na wadwa. Me bu afu. Ɛdeɛ nti na wamia. Wɔwɔ adum nti wɔkɔhwɛ maa na ɔbaa wɔmia. Ɛ womia sɛ sɛ. Mia me to no. Hello, good morning. Good morning, Oma. Yes, sir. My auntie wa no pay. Oma. Yes. So my wife, no my wife on so no no the end say. Ntokwa no so the balance one fi na. Betumi ayi wani a bo sɛ one week. Ɔhɔ ara dza asɛ ɔfrɛ wo, asɛ ɔmmfrɛ wo, asɛ ɔba wo nkyɛn, asɛ ɔmma wo nkyɛn. Eti ɔno ɔde ntɔkwa no ba ɔpɛ sɛ wo so fi no. Complain de ama ne papa. Ɔba akɔyɛ complain ama wo papa. Ne papa bɛ ma biribi abɛyɛ dɛ. Ɛbɛ sɔrɔ. Ne papa Ɔpɛ sɛ me nso me feel no saa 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 ɔman. Nature. Deɛ deɛ ɔmo ka no. Ɛtɔ da a variety yɛ the spice of life nti ɔno lady no a ɔse ɔpɛ sɛ ne kunu kɔfa girl wɔ abɔnten no sɛ ɔnwaree yɛ anka ɔtwɛn no. Derek wɔ Takoradi. Takoradi. I stayed at yes. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. My ntie wa no pay. Ah, ɔman mi kasa firi Techiman. Okay. Bàtà mi sɛ ɔhene ni mi bɔ mo aba so program a mo yi. That's right. Ɛɛ yɛfɛ nsɛn saa ayi wei na ɔmo yɛ bi wɔ Techiman mi ni sɛ ɔhene ni onim yɛfrɛ no fawi. Mhm. Fawi foɔ no na ɛyɛ under 18 foɔ no. Yɛma sɛ efiri bɛyɛ sɛ 16 to 18 na ɔmo kyerɛkyerɛ ɔmo saa nneɛma wei. Nti ɛyɛ adeɛ a yɛfrɛ sɛ mmaa no. kyerɛ wɔn mma no sɛ wɔnhyɛ da nyɛ ase saa nneɛma no na yɛfɛnsɛn ɛno na ɛbɛma dɔ aba yɛfɛnsɛn paa ne ɔbɛrima ntam. Nti sɛ saa ade wei ɛ wɔn yɛ a ɛyɛ ade a yɛfrɛ no Na wɔ maame musa wa hello maame musa wa wo relationship ntɔkwa wɔ mu a na ɛsɔ anaa ɛnsɔ. Oh to me deɛ mi mi hu sɛ ɔhyɛ da tumi ka mi ntɔkwa. Otumi hyɛ da ka wo ntɔkwa. Na yɛ a wofii no? Mefii no paa, mefii no. Yɛ wo deɛ ma mefa se a. Ɛyɛ sɛ obi tiri sɛ da tena wo sɛ mekunu wɔ sɛ mekyɛ no. Hello, good morning. Hello. Hello. Aha, afei na yɛde waba ahoma no so meɛntie o. Okay. Ah, na nea mɛka ne sɛ aware a problem wɔ mu deɛ ɛnyɛ papa because mmaa no ɛna wɔn pɛ kwan bi afa so apɛ bi ayɛ nti wɔde problem ba no sɛ wɔn so bɔ no so a otumi kura pie kɔ abɔnten. Na sɛ mmaa no bi so a wɔn nyɛ no ɔpɛ ne bɔne adi ano ahyɛ da ne ntɔkwa aba. Sɛ mmaa no bi so line no no afei wate aseɛ wate aseɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ebi ɔpɛ ne bɔne adi na wahyɛ da aka ntɔkwa nti bɛyɛ one week mo nkasa na ɔkɔ a ɔnkra na ɔde akɔdi ne bɔne ɛyie bi ɔpɛ sɛ ɔkɔ ɔno ko ntɔkwa ɛyi Thursday adeɛ kyeɛ ɔkɔ wankra nti wo wadwene sɛ Me ne no ako nti. Nti na Ɛɛ sɛ mmaa no nso so emu bi yɛakye mo lie. Ɔyɛ smart. Akoa no yɛ smart. Ɔyɛ smart because me sɛ sɛ atɔ da a mepɛ biribi ayɛ a na yɛako. Bi a weekend ɛwɔ sɛ mekɔ baabi. So wate aseɛ. Wokra na woma wonkɔ. Menkra ah menkra. Mekra Like sɛ biribi sɛ. ayɛ no kyerɛ mu Sɛ yie o. yɛnkasa. Ɛnyɛ bɔne Oh so. ɛnyɛ bɔne so like wohu sɛ. Bible sɛ wopɛ sɛ wokɔ party bi ba wohwɛ a wohwɛ a wɔma wonkɔ. Tɔ da koraa mepɛ kɔ obi ayɛ but. Me deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ mea. Me deɛ ɛnyɛ mea. Me me deɛ ɛnyɛ mea. Saa sɛ wopɛ baabi akɔntu ne me bɛko. Wo yɛ yɛko wie a wonkɔ. Oh ntɔkwa deɛ bɛko ba wonkɔ. Ɛnfa wo ne ntɔkwa no. Oyɛ dɛ ɛne ɔbɛka. Sɛ sɛ maame yɛ ako sɛ mene n'ako nti ne nkasa da bi. Ɔno ɔbɛfrɛ wo a yi sɛ ebi a wopie yɛ no wakyɛ. Mese saa ntɔkwa no me ne wobɛko ba nkɔ. Ba still wobɛtena hɔ. Awo dabi dabi dabi. Ɛno ti na ɛdere no baabi ɔno abɛka kyerɛ sɛ hwan ɔma yi dɛ nneɛma bi wɔ ha wobɛko wobɛtena hɔ wonkɔ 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 kɔ sɛ wonkɔ sɛ. Hello good morning. Aha Ben se dɛn? Ben se saa testimonies wa Ben Boakye o mm. Boakye ɔse testimonies yi a yɛ mɛn na ɛbɛyɛ dɛ na ɔno no waware because wɔn hu mmaa no deɛ ɔmo pɛ ɛna wakɔ akɔ ware wa ba Ben ah, wɔn ne ne nko hello good morning. Good morning man. Ne ba kyɛw hɔ nie. Mpakyɛ Ben nie. Yɛ ɔma yɛn tie o nso. Ɔma yɛn ne sɛ ɔba mi ne na tie. Sɛ wokɔ abɔnten na wokyɛ kɛseɛ bi ɔba na ɔne wo ko. Ɛno deɛ yɛ anaa sɛ osuro akyire ebi anaa obi wɔ ma osuro sɛ ahwɛ ana biribi ayɛ wo obi wɔ so a ebi a woso nneɛma bi a ayɛ ne bere bi nti ama osuro kyire. Ɔman yɛn mi kura deɛ meda bɔkɔɔ. Awo da bɔkɔɔ. Yɛse de bɔkɔɔfoɔ no koraa mo yɛ dangerous. Ɔsere. Ɔsere. Cool and collected. Hello, good morning. Good morning. Me pa cho hwan nie. Mpacho eh, abu ni. Okay, ma yɛntie wo nso. Ah, me pa cho mmaa no bi wɔ no so a. Mhm. Eh, wo ne ne te a, bu a sɛ ɔde ma ne nua ɔde ma no. But ɔmaa no deɛ maa mmaa no mmarima no ɛyi mmaa no nya problem sɛ ɔwɔ pɛ no sɛ ɔbɛfɛ no ee ɛsɛ wokuru nkura ni o. Nkyɛ sɛ ɔno ɔfrɛ wo busa no ɔmfrɛ wo busa o na wanya adwene bi ato wo tirim na ɔno wotwe ma nso wobɛbɔ fie na waka n'anim asi so wo nso waka n'anim asi so pɛ na ɔho sɛ mm asɛm asi. Nti ɛno na ɛha yɛ mmaa no bebree but wo kunu nya problem bi a bisa no deɛ ɔmu no waka sɛ oh ɛnte saa ɛte saa but sɛ wo ara mu sɛ wo kunu no na de bi a saa manso no hyɛ wo ne wo kunu ntam a wo kunu ɔka sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ but busa no busa no ɛtɔ no so ɔbɛka sɛ oh ɛnte saa ɛwɔ bi a gye bi a sei but ama nkɔnkɔnsa na wɔn gyina ma mmarima no ne mmaa no de bi a no problem bɛyɛ dɛn ɛda yɛn ntam wɔ yɛn awale ntam no. Okay. Hello, good hello. morning. Hello, Uncle. My morning. Morning, oh. Ɛfɛ mi na na akɔdwo mi fɛ so suna no wɔ man. Ebi ɛtena ne na wɔtwe ɔbaa mi ne ne te. Sɛ mi da no wafa mi fon oni mi password wahwehwɛ so aa. Na fiti na one week ni yɛn kasa ada o. Na baakyɛ ɔdeɛ na ohun yɛ. Kɔ hu girl bi dadaada bi o sɛ WhatsApp WhatsApp ne picture. Ja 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 wei deɛ wei deɛ wei deɛ wei deɛ line wɔ ntu deɛ wakɔ dwa atoa no. Na WhatsApp message na ma change phone no ɛna ba. Oh Jack bɛ so deɛ wei deɛ kɔ dwa atoa no. Papa wei deɛ oh nyame so no ne korɛ girl no koraa wa wa wawo koraa but mi nim koraa sɛ wɔ so pictures ne dɔɔso. Ah nti okohu yi. Ɛdɔɔso na okohu yɛn no ara no. One week ni yɛn fira yɛn ho o. Ah, jẹ́ mi ọbẹ̀ bá back why? All right, Paki Paki sọ wọ comment ma mi ti dọ. Pacman. Ọmọ. Aha. Anapɛ sɛ program no kɔ yie paa. Ma mi ti o. O sɛ maa observe ade deɛ firi mmaa no bebree mi nua no ma bebree sɛ ɔmo kasa yɛ no. O sɛ nipa mmaa bɛyɛ sira sɛ fɔ kasa yɛ. Ɔmo sɛ ɔmo kunum da bɔkɔɔ. Nti ɔmpɛ. Most of mmaa no pɛ mmarima a sɛbe nyɛ sɛ bia ɔmo no so asie o. But ɔmo sɛ baako kaa sɛ ɔmo baako frɛ ɔsɛ ne kunu wɔ magazine. Na ne kunu yɛ biribiara ma no. Ɔsɛ ɔte ne so a wasɔre. Aha, ɔsɛ ɔpɛ sɛ ne kunu kura fa gɛ kɛkɛ. Na ɔhu sɛ ne kunu yɛ dɛ ɛyɛ guy. Ɛsɛ mekaa sɛ mmerɛ na bisa no sɛ ɔma sɛ manyini nti sɛ saa de ma deɛ nipa mmerɛ na bisa no meka sɛ na meha adwene paa na mefiri adwuma bɛba no na wa ne wo nua baa sɛ dɛm na ɔbɔ mpayɛ ɔbɔ mpayɛ ɔbɔ mpayɛ sɛ sɛ adom ntam wo sɛ ɔsate anadwo mpayɛ na sɛ ɔfake ɛyɛ sɔfo. Ah, sɛ onya la ne sɛ wate asi mu a na wasate mpaebɔ. Ɛdeɛ na ne bɔ ɔte fam na sɛ ne sɛ mburo fam kirikirikirikiri. So nti mɛsrɛ mɛsrɛ paa mɛdeɛ bɛma na ɛpogya me de kɔma yɛ nyinaa yɛbɛsrɛ. Ɛsɛ mɛma no yɛnkeka yɛn ho kakra. Yɛkeka yɛn ho. Oh, wɔn sɛ ɔba no ka sɛ mɛsɛ mi da sɛ ɔpɛ sɛ ne kunu yɛ guy. Because ɔsɛ bi a ohu obi ne ne kunu a na bi a n'adamfo bi bɛka kyɛ na ɛna mi hu mi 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 kunu asɛ mi suspect ne ɔno yɛ na onyanko ɔpɛ bi saa. Ɔno nso hu bi saa. Because me me mo fira ɛma ne bi ti fira mi. Ah Pacman meyɛ ma nka me kunu dresse te sɛ wo, meyɛ ma nka me kunu dresse te sɛ wo. Ɔho. Ɔn sɛ mmarima no mo sɛ bi sɛbe sɛbe ebi ebi wɔ sika paa. Nanso like opia abɔnten koraa na sɛbe. Ɔyɛ bɔmm. Ɔha. Ɔma sɛ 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 sɛbe obi hu a sɛ mm ɛkɔ yie. Okay. Ɛnyɛ sikasɛm mu o but wosɛ wo dress kɛkɛ koraa no. Yeah, that's right. Ɛma mma no koraa appreciate like wosɛ ɛma pɛ mɛma ɔmo dress kama. Oh, ɛma bɛma ɛma woyɛ guy more. Okay. Most mɛma na yɛbɛsrɛ mo mo ma mo ma fie nyɛ dɛ do ɛna ma no so bi so pɛ rough. Wosɛ bible ma no na fie da bia na sɛ woyɛ din a ɔmpɛ. Ɔmpɛ ntɔkwa baako na mo bu afu. Ɛnyɛ ntɔkwa aspect koraa na but asɛ woyɛ rough kakra ɔwɔ mɛ ha yɛ kwan mu ntumi kɛkɛ so woyɛ rough kakra. Mɛ mɛ te ase paa mɛ te ase. Pac-Man the Pac-Man. Maame fa si ano mo abusuafo maame fa si ano ne ɛyɛ Spanish fo to twe nkɔmɔ maame nyako ma yɛ tie wa anɔpɛ. Mɛ da so ɔman ba ɔman asɛm wei wɔ mɛ pɛ sɛ mɛ ka sɛ ɔn sɛ mɛ nsuo tɔ a ɔ ɛyɛ ana awareɛ ɛyɛ mɛ ya kakra. Because adeɛ a ɛyɛ me fɛ paa ne sɛ nsuo atɔ na mɛte kaa mu kɔ me bɛɛma hɔ na watɔ aduane asi me hɔ na mɛduru no ɔse kɔdwale. Nsuo tɔ a. Nsuo tɔ a. Ɛno ɛno saa line bi na. Nsuo tɔ a na wote kaa mu. Nsuo tɔ a ebia mfa sɛ wa nsuo tɔ nti ebia. Ba o kɔ bɛɛma hɔ. Mekɔ bɛɛma ne hɔ. Watɔ aduane asi hɔ. Wokɔduru yɛ no ɔse o go take a shower. Ti asɛ wadware awie wo towel anaasɛ wahyɛ n'ataadeɛ wobɛdidi. Na ebia n'ataadeɛ no esi oh, wayi hɔ sei no. Ɛna sɛ me ne me kunu kɔ nsuo no atɔ awie me sɛ di kan meba. Di kan kɔ fie meba. Tu sɛ da maa no kɔ fie. Kan na mekɔ. Ɛna wokɔ fie no nsuo no tɔ no. Eti nsuo tɔ ama ne ni kan. Ah, Ɛno ano no. Wonyɛ papa wo. Atiefoɔ ɛne adɔfoɔ Antec Herbal Center asoɛyɛ nɛnnɛ mede waduri na Antec Herbal Center yɛde nnuro akuku da mmiɛnsa ɛna aba adwaman ɛso ɛyɛ Spanish Three power combined, Spanish Jingo capsules, Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Sɛ wopɛ nnuro yi bi atɔ a, wokɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop a wobɛnya Spanish nnuro no bi bia atɔ. Nea wɔpɛ no dodoɔ atu no, ɛmfa n'ani nkyerɛm ɛwɔ mmeaeɛ a meba abɛbobɔ so yi. Wokɔ PFA pharmacy wobɛnya bi, Kolinak Herbal, Dani Herbal, Freddie Mens Herbal, Misty Herbal, Habme Herbal, K&G Herbal, Nisi Pharmacy, Baseline Pharmacy, Apidank Herbal, na sɛ wowɔ Ɔboase nso a, na wode w'ani atwem wɔ Smart Herbal soɛeɛ ne beaeɛ a yɛtu nnuro to no, obiara bɛnya Spanish nnuro no bibia atu ato. Ɛnɛ yɛ berɛ no sua, ɛberɛ no sua nti ma memfa doctor number no nto dwa. Mɛka biribi wonte aseɛ, biribi bɛkyere wo so wopɛ sɛ wo ne doctor twetwe nkɔmmɔ. Me dɔfo pa, awɔ aba na wɔaduro yi na wo ntini no mu, emu nneda hɔ na wogyina wo dɔfo no so a, waka sɛ wɔ ɔbarima mu. Yɛn namba no yɛ 0266 11 41 11, 0266 11 41 11. Me dɔfo pa, Spanish nnuro no, ɛno, ɛno. Ma yɛnhyɛ aseɛ mfiri Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules so. Number no ɛfa call, ɛfa WhatsApp. Baabi a wopɛ sɛ wode fa biara na wode afa. Yɛn nnuro Spanish garlic mixture ne ne capsules yi, ɛyɛ nubena, habamma, afei ɛwoɔ ɛwom, ɛna doctor akyim garlic nsuo afra. Ɛno nti aduro wei ɛyɛ adwuma ntɛmsoɔ ankasa. Na mmom habamma no, ɛyɛ mmaako mmaako dunsia, 16 powerful herbs, Ɛna dɔkta akeka abom ɔde ayɛ Spanish aduro yi bi. Ɛno nti aduro no yɛ adwuma ntɛmsoɔ ankasa. Da biara da meka sɛ me ne wo to nkyea. Wode aduro biara so a wobɛtumi anom Spanish aduro no aka ho. Na mmom sɛ wobɛhyɛ aseɛ anom Spanish aduro no a, yade, yadeɛ bi a ɛwɔ wo ho no di kan kɔ kyɛke hwɛ. Anaasɛ nea wobɛtumi de w'ani abu no fa w'ani bu hwɛ. Afei wohyɛ aseɛ sɛ wonom Spanish no a nansa pɛ, saa fa w'ani bu na hwɛ baabi a ɔyadeɛ no akɔduru na wobɛhu adanseɛ a aba ɔyadeɛ no ho. Me dɔfo pɛ yɛ dudo o. Kane no, na yɛn maamenom, yɛn nananom, aduro no yɛhyɛ no dudu. Me dɔfo, ɛne anɔpa wobɛnom bi, awia wobɛnom bi, anwummerɛ wobɛnom bi. Yɛde bi redware na worepunu bi. Ɛnnɛ berɛ ne wɔ he a yɛrekɔ akɔhyɛ dudu? Mpo habamma no koraa no, yɛnhu, yɛnnya koraa a yɛnhu nea aka sɛ wɔyɛ tete afrɛ aduro bi na yɛde akɔ akɔhyɛ dudu. Ɛno nti na dɔkta sɛ ka w'akoma to wo yam. Wakeka nnubra bebree na ɔde abom na ɔde ayɛ Spanish aduro yi bi. Ɛno nti wosɔre anɔpa a wobɛnom bi aberɛ a wodidi awie. Awia, anwummerɛ nso saa ara. Na ɛbɛboa ma w'apɔmuden no ɛbɛgyina ne nan so ankasa. Seesei yɛn nnuane a yɛdi no, ɛno ara na ɛku yɛn o. Yɛn nnuane a yɛredi no, sɛbi dodoɔ no ara ɛreku yɛn. Ɛna aberanteɛ ababaawa sɛ m'ani so biri me, ɔtu hwe yɛn no ano na wawu. Obi sɛ me ho yɛ me basabasa, tu hwe yɛn no ano no na wawu. Me dɔfo pa sɛ wotie me a, ɛwɔ sɛ w'apɔmuden no woma w'ani kɔ ho. Obi wɔ hɔ ma n'ani wɔ ne fon ho koraa kyɛn ne nipadua no. N'ani wɔ ne kaa ho koraa kyɛn ne nipadua no. Kaa ɛsɛe a sɛbi wobɛtumi akɔ akɔtɔ foforɔ. Wobɛtumi akɔ akɔ repair wo kaa na woahu sɛ wo nipadua no ɛwɔ nipadua shop wɔ baabi a ɛrepair. Daabi da. Ɛno nti me dɔfo pa, wohia sɛ wɔnonom Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Obi wɔ hɔ nom ɔse mɛda bɛnya no na me nan ase ataatae. Mɛda bɛnya no na me nan agyene. Metɔ gu so. Mepagya me nan na mede asi baabi. Sɛbi metena toilet seat so kyɛ a na me nan agyene. Obi se me nsa nsoa, medidi koraa na me nsa no nsoa mmiɛnsa mmienu bi na ayɛ titiritii. Metwetwe me nsa no saa. Enti memfa nkuta atere mu na mede adidi. Menim obi a ɔyɛ tire, ɔse mekita afe no a na atɔ fam. Me nsa no ayɛ titiritii. Mɛtwetwe me nsa no saa. Ɛgye sɛ nni mmerɛ kakra ansa na atumi ayɛ yie. Me dɔfo pa, ɛmfa ne nɔɔma. Woahu sɛ adeɛ wei ɛba a na ɛkɔ, ɛba a na ɛkɔ, da kɔ pɛ na aka hɔ. Stroke akye wo. Aduru a mekamfo de ama wo na wode atu wei nyinaa ase yɛ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Wo nan ase na ɛtaatae, wo nsa no a ɛyɛ titiritii no, ne nyinaa ɛbɛfiri so akɔ. Afei, woyɛ obi a diabetes ɛreteetee wo. Diabetes, wodwo nsɔ ntɛntɛm. Ɛwɔ hɔnom a asɛ wogya wo nan ntɛntɛm. Ɛwɔ hɔnom asɛ anisoberɛ bi wɔ wo so. Ɛwɔ hɔnom a na asɛ honam ɛyɛ wo basabasa. Yadeɛ bi ɛrebobɔ ba. Sɛ mpo diabetes na apue, woakɔ hospital, doctor sɛ aane wowɔ diabetes. Wɔde wo ato diabetes aduro biara so a, me dɔfo ei, Aduru a mekamfo de ama wo na ama diabetes no, me dɔfo, sɛ ebetumi atu ase anaasɛ ɛbɛma no ada nɔɔma na yaw bi a wonam mu no akɔ, yɛ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Obi se, me deɛ yɛ kidney failure, me liver, me dɔfo pa wo da aduro so, daa ne da yɛde wo kɔto machine so. Machine a nnɛ yɛde yɛ bɛto so no, sika a yɛbɛtua no, ɛnyɛ sika ketewa. Mentumi nka sɛ ɛbɛtumi ato saa ɔhaw no ase, nanso yaw no a wonam mu no, mepakyɛw Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules ɛbɛtumi ama yaw no aba fam na wo nso wo ho atɔ wo. Cholesterol, yɛka sɛ cholesterol kɔ yɛde ade, mepakyɛw srade bɔne. Onipa biara wɔ sradeɛ wɔ nipadua no mu dada, nanso ne bɔne ɛne aduane a yɛdie, nneɛma bi a ɛnonom kɔ yɛn nipadua no mu, anigyeɛ ba a yɛnom, yɛwe, mepakyɛw ɛba no saa a, nneɛma no a yɛnonom kɔ yɛn nipadua mu no, ɛde diabetes a ɛba yɛn nipadua no mu, ɛma cholesterol nso ɛtete, srade bɔne ɛdɔɔso wɔ yɛn nipadua no mu. Ɛno nti na ɛnnɛ wonante kakra bi a na woabrɛ, na w'akoma ɛbɔ sɛ pɛlipɛli. Akoma no yɛ adwuma boro sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma so. Obi pagya adeɛ kakra bi na wabrɛ. Ɔsɔre kakra na ɔnyɛɛ hwee koraa na wabrɛ. Aduru a mekamfo de ama wo yɛ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Kɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop. Sɛ wokɔ na yɛka kyerɛ wo sɛ Spanish aduro no asa, ɛno nti aduro foforɔ nom a ɛyɛ adwuma te sɛ Spanish a, mɛntɔ. Aduro biara nni hɔ nom a ɛne Spanish yɛ adwuma korɔ. Yɛda mu soronko, yɛda mu baako pɛ. Spanish yɛse adanseɛ aduro no nie. Wowɔ pressure? Woyɛ obi a wonom pressure aduro, wohia sɛ ɔnonom Spanish aduro no ka ho. Pressure aduro biara a wonom biara, mepaakyɛw nom. Na mmom wosɔre anɔpa na wonom a, dɔnhwere baako akyi no woanom Spanish aduro no aka ho, na ɛbɛboa wo ama wo pressure no ɛbɛba abɛda normal. Kakra bi a na ɔyam ahye wo, sciatica a ɔto ase ntini retwe wo, ɛno a nsuo a ɛretɔ yi woreteam, m'apɔ so ne m'apɔ so etutu me, me kotodwe nyinaa etutu me, mepagya me nsa a ɛmfa, esiane sɛ Sasabro bi ɛreteetew. Mepaakyɛw, ka w'akoma to wo yam. Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Aduro wei ɛrebɛdi w'akagyina mu. Wo lɔya ɛyɛ Spanish. Sɛ wo nɔnom a, ɔto ase nti na ɛtwe wo. Sasabro bi a abɛsoɛ wo so, nampɔ so ɛtutu. Ne nyinaa ɛbɛfiri so akɔ. Ɛnum ka ɛgu anim ase. Yɛreka sere, yɛreka sere yi, woyɛ obi a w'anum reyi nka. Wuntumi ntwe wo ti nkɔ ɔdɔfo nkyɛn. Daa ne daa wode wo ti rekɔ a na ɔdɔfo retwe ne ti esiane sɛ w'anum reyi nka. Me dɔfo, aduru a mekamfo de ama wo na asiesie w'anum nka no, ne nyinaa afiri wo so akɔ. Ɛyɛ Spanish garlic mixture ɛna Spanish garlic capsules. Mepakyɛ wodware wie a na wo ti ho. Nansa yi saa ade wei na ebi reyɛ me paa, na mekɔpɛɛ aduro yi bi nomeeɛ. Mefaa a, mebɔ no sɛ nsuo, anɔpa, awia ne anwummerɛ berɛ a wɔadidi awie. Ɛna ahoɔhene no nyinaa afiri me so akɔ, nyɛ sɛ anka mete ha yi na mereti me ho. Afei Spanish Jingo capsules, nanso gye dɔkta namba no bio. Worehwɛ me a, wo TV no a worehwɛ me wɔ so no, yɛn namba no retwa gu wɔ so, namba yi, ɛkɔ WhatsApp, Mepaakyɛw ɛkɔ kɔ baabi a wopɛ sɛ ɔde fa bia wode fa a ɛbɛkɔ. Firi sesie esiane sɛ awerɛfie ɛntumi ma wo nkae sɛ wopɛ sɛ wofrɛ doctor. Number no a wowɔ a woretie me no ɛyɛ 0266. 6 1 1 1 1 4 1 4 1 1 1 1 1 0266 0266 1 1 1 1 4 1 4 1 1 1 1 1. Ɛyɛ Spanish. Jingo jingo. Sɛ wotie me a, yɛn nko ara yɛduro Jingo capsules ɛna ɛboa ma obi a awerɛfie ɛreteetee no ɛfiri ne so kɔ. Wo ba no wɔ 12 years, ɔsua adeɛ a wɔnhu. Sɛbe w'adwene no ate asi nkura adwene mu. Wonyini no, wo menopause, wo deɛ ne sɛ awerɛfie. Mepagya nsuo sɛ merekɔdware na mede gyina dɛm. Mede me phone torch rehwehwɛ me phone. Mereyɛ calls na mesan nso repɛ me phone. Aduru a merekamfo de ama wo. Ama wo ba no adwene mu ada hɔ na wasua adeɛ a wahu. Yɛkyerɛ no adeɛ a wakae. Exam nso watumi atwerɛ deɛ yɛkyerɛ no no a. Mepakyɛw aduru a merekamfo de ama wo yɛ Spanish Jingo Capsules. Ɛwɔ hɔnom a na w'ani repopo. Aduro no yɛ Spanish Jingo Capsules. Ɛduru anadwo a wontumi nna. Wo wedeɛ no ayɛ mmerɛ nti asɛ worebɔ aberewa by force. Aduro no yɛ Spanish Jingo Capsules. Okay. Kɔ baabi a yɛtɔn aduro biara na kɔpɛ yɛn nnuro yi bi tɔ. Me brɛ no aso nti no, gye nkyerɛmu a ɛboro me deɛ yi so. Bisa question bi a wopɛ sɛ wobisa firi doctor hɔ. Yɛn number no yɛ 0266. 0266. 11. 11. 41. 41. 11. 11. 0266. 0266. 11. 11. 41. 41. 11. 11. Frɛ doctor sesie. Doctor Okay. ne yɛbɛsɛ ahyia. Aye. Ɛmaa no so wɔn tu kyɛ ama wo paa. Mede wɔn Wɔn ase se bebree. wɔn filu paa Meyɛ na mmaa nyinaa talkative. wɔn ahu sɛ w'adwene nyɛ baako se koraa. Wotie ɔman hene Yahweh Dubuakye o, your man in the morning. All right, director ne pom to say. Okay. Anɔpɛ yɛ ne director Elikem ɛna Tɛtɛ nso wɔ ha PRO ɛna Sandra secretary ɛɛ Kenjin dwumakuo naa na ɛwɔ fie ha no. Ma mo nyinaa kye ma kɔ aba na obiara ho yɛ deɛ. Eh, yɛgye wo so ɔpɛni. Yɛde ɔba ade ase. Anɔpɛ ma yɛntie mu. Right, ɔman ɛm sɛ da biara yɛba it's about Kangen na that is alkaline water, the only alkaline based water in the country. Na Nano bɛyɛ m sɛ bɛyɛ 2 weeks ago ɛna mede post bi to Facebook group bi a wɔfrɛ no Tell It All. Ɛna na mebisa sɛ aso woatɛste wo nsuo a wonom? Ɛna nkurɔfoɔ ebisa sɛ ei na nsuo a yɛnom deɛ anka ɛba ne sɛn sɛ yɛ test sɛ FDA ne ɛyi GSA Ghana Standard Authority ɛna Food and Drugs Authority foɔ na ɛsɛ sɛ wɔn test. Ɛna me sɛ yes, wɔn na ɛsɛ sɛ wɔn test wo nsuo no, but wo nso wo nkwa hia wa ɛsɛ sɛ wankasa no wopɛ wo pH tester. Wonya wo pH tester na afei no woatumi ehu sɛ nsuo no a menom no anaa metɔ no ɛyɛ acidic, ɛyɛ neutral anaasɛ ɛyɛ alkaline. Wontumi ngya saa adeɛ yi nhyɛ nkurɔfoɔ no nsa. Wokae eyi, the Berean Christians, mmerɛ a Paul ne wɔn kyɛɛ Nyame asɛm no, Bible kyerɛ sɛ wɔn ankasa kɔyɛɛ research, nhwehwɛmu, yes, ehuu sɛ nea na Paul reka no, saa na na ɛteɛ. Enti w'ankasa no, don't leave your health to the authorities nko ara sɛ wɔnhwehwɛ mu mma wo. Ɛnnɛ no, nimdeɛ adɔɔso. Last week, Stephen Moe de AI hwɛɛ nea ɛyɛ acidic water, nea ɛyɛ neutral water, nea ɛyɛ alkaline water. Anɔpa yi no, yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ aso woyare koraa no a, do you truly need medication? Probably you don't even need medicines because medications no, aduro no wɔ side effects ahodoɔ a yɛnka nkyerɛ wo. But wonya right drinking water no a, ɛno nko ara tumi boa ma ebia wo system no function very effectively. Nti yɛnsɛe mmerɛ no, yɛbɛdane ama me nua barima yi Stephen, Elder Stephen na wa take charge. Aha, wa take charge. You can also start from eyi Sonyane distributor no, na afei no yɛatoa so. Yeah. Yeah, eh, sɛnea yɛka no, Zian, eh, Nyame adom, Kangen Energy Drinking Water atrɛ, na ɛwɔ mmeammea bebree, Ghana ha deɛ, sisi a na ɛwɔ mmeammea bebree, and the latest on the blog ɛyɛ major distributor, ɛno nso apue ɛwɔ Sunyani. Enti ɛnɛ obi wɔ Sunyani na sɛ ɔno nso ɛɛpɛ nsuo no bi, Sunyani kuro no mu anaasɛ ne surroundings ne around, in and around Sunyani, baabi a ɔwɔ biara no, bɔ mmɔden sɛ wobɛ wobɛhwɛ na wacontacte ɛyɛ the new agent a ɔno ɛwɔ Sunyani, na ebia obi pɛ ne number no a, Sunyani number no ɛyɛ baabi a n'asoɛeɛ no ɛwɔ Sunyani no, ɔwɔ in between the Green Light Pharmacy ɛne GT Bank, in between G, eh, eh, Green Light Pharmacy ɛne GT Bank ɛwɔ Sunyani. Ɛhɔ na yɛ distributor no wɔ. Wopɛ sɛ wofrɛ no wɔ phone so a, mepakyɛw number no nie. Ebia wopɛ sɛ wokɔtu nsuo no bi wɔ hɔ na wotɔn, anaasɛ wo ankasa wotu bi na wotɔn frɛ, anaasɛ wotɔ na wo ne w'abusua use a, wɔn a wɔhwɛ wɔ Facebook na afei nso TV so no, number no na ɛgu screen no so no. For the sake of radio, ɛyɛ 0243 38 0243 388 310, 0243 388 310. Saa number yi wofrɛ a, anaa better still wobɛfrɛ other network, ɛyɛ 0505. 636 864 0505 636 864 Yes, wofrɛ number no a, wo nsa bɛka yɛn major distributor a ɔno wɔ Sunyani na afei nso wo ne no adi nkɔmmɔ na wakɔ akɔ tu nsuo no bi wɔ hɔ. Obi wɔ Eastern Region, Atɔeɛ, Apueɛ Mantam, ɛyɛ Koforidua, na ɔno nso pɛ Kangen Enagic Drinking Water produced by Kangen Enagic Water Limited a, ɛno nso bɔ mmɔden sɛ wobɛ contact numbers a mede reto dwa yi. Ɛwɔ Koforidua no, number no yɛ 0249 642 384, 0249 642 384. Ɛno yɛ Koforidua. Mo a mohwɛ TV anaasɛ Facebook no, ɛno na ɛda screen no so no, 0249 642 384 anaa 0208 737 453, 0208 737 453. Ɛ, wofrɛ saa numbers yi a, Koforidua ne ne mpɔtam baabiara, Kangen Energy Drinking Water, sɛ wopɛ sɛ wotɔ no on retail base anaasɛ wotɔ no dodoɔ na wotu na wo nso wotɔn bi a, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa wo yie paa. Seesei ara no, nsuo no, deɛ nti a ahyeta Ghana nyinaa ne sɛ, one, amanfoɔ a wɔanom nsuo, da bi a meka sɛ, wa, apɔnkyerɛni na ɛkaa sɛ wantɔ nsuohyia mu, nka ɔnim sɛ nsuo wɔ hɔ, ɛmu gu ahodoɔ. Ae, saa na ɛteɛ. Na nipa biara nso no, wonom nsuo no a, ɛna wobɛhu sɛ nsuo no, saa, ɛnyɛ sɛ yɛkasa fa ho kɛkɛ sɛ kasa no ara na ɛyɛ yɛn fɛ. Na mmom no, yɛreka sɛnea ɛbɛyɛ a w'ani w'ani bɛba so na w'adwene bɛba so sɛ, ei, nsuo bi a aba Ghana deɛ sisi adeɛ saa ɛɛ yɛ anonom nsuo anonom nsuo deɛ, nanso wei da mu soronko, wei da mu fua. This is an alkaline water. Um, wohwɛ uh, the parameters a yɛde measure nsuo pɛ, uh, pH no a, uh, from 7.0 yɛbɛka sɛ yɛ neutral, even 7.5 koraa no yɛtumi ka sɛ yɛ regular drinking water, but 8.0 8.5 ɛyɛ purely alkaline water, and this there's no doubt about that. Nti Yɛn eh, Kangen Energy drinking water because yɛ yɛ trust nsuo no, yɛgye nsuo no di na yɛgye di sɛ ne pH yɛ correct eh, na biribiara yɛ oh, okay no nti yɛ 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 yɛba a yɛka kyerɛ wo sɛ wo deɛ nya wo pH tester either electronic one anaasɛ ɛyɛ the color stripe pH tester no ana even litmus eh, paper wobɛtumi de ateste and then it will give you the color blue telling you the sɛ nsuo no ɛyɛ purely alkaline water. Nti wɔn a wɔhwɛ ɛwɔ TV so ɛna afei nso Facebook no um, wowɔ Ashanti region a ɛyɛ Asante mantam mu ne nkuro nkuro atwa ɛho ahyia no nyinaa numbers no na ɛgu screen no so, ɛno no ɛdɔɔso enti yɛntumi mmobɔ ne nyinaa. Baabi te sɛ Pankorɔno Estate, Mampɔnten, Kwamo, Anwomaso, Agona, Gyamase, Brɛman ne nkuro a ɛkeka ho no nyinaa no, Asanteman mu hanom deɛ baabi a wowɔ biara no wohwɛ screen no so a numbers no gu so. Mo a mohwɛ wɔ Facebook ne mo a mohwɛ wɔ TV so no numbers no na ɛgu so. Sɛ wowɔ Ɔboase, wowɔ Asante Mampɔn, Oforikrom, Faade, Adwumakɛse, Abuakwa Agogo, Atonso, Abuakwa Makro, Ashtown ne Sofo Line ne nyinaa yɛwɔ agent anaasɛ distributors wɔ hɔnom a wɔn tɔn nsuo no kamakama de ma yɛn. Nti that is Kangen Enagic drinking water. Obi pɛ sɛ otu bi na ɔtɔn, wopɛ sɛ wowura business mu a, yɛ ensure, yɛ yɛ assure sɛ woba wokuta wo nsam 2000 Ghana cedis ɛkɔ na wosɛ o mepɛ sɛ metɔn Kangen Enagic drinking water no bi a, profit a ɛwɔ so no ɛwɔ soro. Nti Wobɛbisa sɛ, ah, na sɛ mobaeɛ yɛte mo nka nhyɛɛ da nkyɛɛ saa, even though within a year or two no, hwɛ bɛ, sɛ Ghana ha, region biara kangen energy drinking water ɛwɔ hɔ. Ɛnyɛ sɛ amanfoɔ ɛrenom nko, but dodoɔ no ara ɛɛ prefer sɛ ɔba abɛtu na wɔn nso deɛ wɔn awura nsuo no ne tɔn mu because ne tɔn no ankasa no nsuo no ɛrekɔ ɛna amanfoɔ ɛretu, amanfoɔ ɛrenom. Kangen energy drinking water no nti woyɛ obi a wowɔ store wotɔn nsuo ne drinks ne nneɛma a ɛka ho a this is the time for you to tap into this very opportunity this, this is one na beautiful ɛbɛtumi atake you to a very Sɛnea far. Stephen ɛka yi no, wɔn a ɛto na wɔtɔn no, yɛde nsuo no ɛpack ɛma wɔn 20 Ghana cedis. Nti sɛ wobɛkɔ akɔtɔ acidic water pack no yɛbɛyɛ 25 na yɛma wo alkaline water wei no wonom a wohu result no sɛ no, I am seeing some positive changes. Ebi ne sɛ mekura me kangen anɔpa yi, Wohwɛ a, tax stamp no bɔ so fɛfɛɛfɛ. Wotɔ na tax stamp no mbɔ so a, bɔ mmɔden ara na ɛnkwae. Wohwieɛ no, wokura wo pH tester. Afei yɛwɔ ordinary water nso wɔ ha. Ɛno nso yɛhwie kakra wɔ toa no mu. Ɛno nso no, pH tester koro no ara na yɛde test ne mmienu no. Stephen, sɛ wa, wa, ɛyɛ apɔnkye anaa Apɔnkyerɛ ne, apɔnkyerɛ no, wakɔtɔ nsuo mu ɔsɛ wantɔ nsuo hyie mu a, anka onim sɛ nsuo ɛmu gu ahodoɔ. Alright, so da biara no, obi bɛka sɛ yɛ testing nsuo no, we need to test. Mepakyɛw, ɛɛ, camera no ɛwɔ other side no, nti ɔn shift no kakra ma me na ɛtumi a capture test no a yɛyɛ wɔ ha no. Nti no pH tester koro no ara na mede ɛresɔ. Nti first one no ɛyɛ ordinary drinking water ɛwɔ market no. Ha. Okay. Alright, nti first one no nie. Ɛno no mede pH indicator no bɛyɛ 3 drops ɛna egu mu. Yɛhu sɛ colour no yɛ yellowish green. Ɛna second one no ɛyɛ kangen. Every time no saa test no ɛsɛ sɛ yɛ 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 runne. pH scale no ɛyɛ 0 to 14. Wo test nsuo no na ɛma wo saa colour yi a, wei no ɛyɛ acidic. Enti this water wouldn't boost your immune system. Ɛbɛma wo system no ayɛ acidic na acidity no kyerɛ sɛ yareɛ bɛtumi adi mu agorɔ. Na wonya nsuo bi a ɛte sɛ wei, blue no, ɛno no yɛ purely alkaline, wei yɛ 8.5. Doctor Otto Warburg, deɛ ɔdiscover cancer, yɛ a na eh, woka about big big doctors a, this is somebody who discovered the root cause of all cancer, Doctor Otto Warburg. Ɔse No disease can thrive in an alkaline body or environment. Enti nipadua a alkaline ahyɛ mu ma no, yareɛ ntumi ndi mu agorɔ. Ɛnɛ na ntwa mma doctor bi a, obi tumi ka, wotumi kɔ doctor bi ne fo kakaka ɔso alkaline water nso yɛ dɛn? Ɛnɛ no nimdeɛ aba, research. Nipa no, me bisa ne sɛ, wo no wankasa no, what have you discovered in Ghana? Wei no, wa discover the root cause of cancer, ɛna wama yɛn solution to it. Enti ebia wo nipadua yɛ acidic, na wonya alkaline water, look at the change. Wonom alkaline water na yellow no, Nea ɛyɛ acidic no, na ɛresesa, titration, na ɛresesa. So it shifts you from acidity to alkalinity. Sandra, Yeah. Nti yɛ running promo nso this week. Yɛ started no last two, last week and this is the second week. Nti yɛabɛkyerɛkyerɛ wo mu yi dwuma a nsuo no di no. Yɛpɛ sɛ wonya nsuo no encounter. Nti yɛyɛ promo, wotɔ nsuo no 200 cedis and above a, yɛma wo a pack free. Wotɔ 500 cedis a, yɛma wo 4 packs free. Nti wo nso bɛgye wo deɛ na nya ɛne nsuo no nya nkitaho na ehunu sɛnea ebesi a ebetumi abɔ w'apɔmuden. Apɔmuden. Fa number no to dwa bio na mompagya mo mu. Yɛ numbers. Alright, Stephen. Okay, numbers no ɛyɛ 0507. 0507. 37. 37. 94. 94. 74. 74. Ɛna 0241. 0241. 44. 44. 91. 91. 91. 91. All these numbers no nyinaa no, wo frɛ a ɛbɛba, wo sɛne SMS ɛbɛba, wo sɛne WhatsApp message ɛbɛba. Any interaction, question bi a wopɛ sɛ wobisa ɛfa Kangen Enagic Water ho, wopɛ sɛ wotɔn anaasɛ wopɛ sɛ wotɔ ne dodoɔ de ma wo ne w'abusua, Obi wɔ hɔ a wobɛware anaa ayie na aba fie any program biara wohia nsuo ma no aba abɛ sponsor corporate organisations yɛsan nso wɔ dispenser ɛyɛ containers ɛnɛ dispenser no a wo use wɔ banking hall ɛwɔ adwuma mu hɔnom wopɛ sɛ yɛ fille no Kangen energy drinking water ɛde ma wo a ɛno nso ɛyɛ adeɛ a yɛde ɛma wo a ne boɔ no ɛwɔ fam koraa na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Wonom bi wɔ fie na wonom bi wɔ adwuma mu. Enti within a short possible time no wobɛhu a total transformation in in your life. Sane sɛ water is life and it means sɛ wo nsu wo nipadua no wo nipadua no ɔha nkyekyɛmu bɛyɛ aduɔson a ɛyɛ nsuo no. Make sure sɛ nsuo no a ɛrekɔ mu no ɛnyɛ just any water but ɛyɛ nsuo a ɛbɛtumi ama w'apɔmuden akɔ soro. Ɔman nti yɛtwa toɔ no Eh wo de 2000 ɛba a you get 100 packs a ɛkyerɛ sɛ hun eyi a pack yɛ 20 Ghana cedis don't go for acidic water 20 Ghana cedis ɛyɛ fufuufu come for alkaline water not even neutral water and see the health benefits thank you. Alright, thank you very much. Hey. The late Jualaka. Utie ɔman ni awedubuakye o, your man in the morning. Into Abine exclusives, Kwame Amanfo. Opaki Collections. Oh, yes. Mama Lee. Najimai. Okay. Good, it's classic. Tony Shark Electronics say yɛde birthdays ɛbrɛ mo TVs, fridges, freezers, air conditioners, washing machines, gas cookers, microwaves, rice cookers, blenders, home theaters, and electric irons nyinaa no ɛyɛ property electronics. Wobɛhu yɛn cocoa board runabout ɛwɔ Sunyani yɛne OAD ntwɛnimu. Saa nso so ɛna Adum SC Karam Kwantempo mu hɔnom a ɛna Adum nso so Melcom nkyɛn hɔnom a traffic light n'ase ɛyɛ Kumasi dan kɛseɛ no. Frɛ 0500309309. Excuse me. 0500309309. A reputable financial institution. Adwumakuo bi a wɔn ɛyɛ sikasɛm ne insurance ne ho nneɛma nyinaa no wɔn se wɔn ɛrefa nnipa ama wɔn ayɛ adwuma na sɛ woayɛ diploma HND anaa degree anaa any professional certificate a Ghana Education Service gye to mu a ɛkyina ɛwɔ Dufie Towers Aseda House akyi hɔ ɛmmɔ nnɔndu no a wɔ hɔ mesrɛ wo tie me yie o woba a Fa wo diploma and HND degree certificate no fa bra. Ghana Education Service professional certificate bi a watwerɛ. Wɔn de mo bɛyɛ briefing session ɛwɔ Dufie Towers. First June yɛ kyina. Bosome ne da a ɛdi kan. Nondu na watena ase. Dufie Towers. Frɛ manager no wowɔ nkyerɛmu bi a 0245 ka ho twerɛ 991 390 0245 991 390 0245 991 390 21st Clinic we are expert in sciatica wɔn nan tiri twetwew wɔto ase twew ɛtumi baa kɔsi wo nan na wo nan titiritii ɛduru baabi a ntiri no tumi sɛ wo nan no akyene Ɛduru baabi so a wo nan no biribi kura twa wɔ a wonte. Ɛntena hɔ ara ma ne nka wo nto hɔ. Obi wɔ yɛn sɛ wɔnya stroke daabi yɛwɔ stroke na stroke nso yɛhwɛ paa dɔkotafoɔ kuku da mo hɔ diabetes pressure ulcer ya nnamu a yadeɛ nyinaa it's a full clinic na mmom when it comes to sciatica we are the expert frɛ 0540 311 311 New Set Natural Mineral Water nom nsuo wonom a na wonom Obibini Black Man Company nsuo ato the New Set Natural Mineral Water for your wedding engagement outdooring parties and all the rest call 0244 620294 0244 620294 3A Herbal Center the Cocoa Master yɛde cocoa aduro naba 3A co capsules 3A co capsules waist pains away piles away constipation away bɔ mmɔden a ne nya bi frɛ 0546 107 107 a fibo ventures ɛyɛ deɛ ba adeɛ mekamfo eh, toothbrushes a asphalt toothbrushes asphalt Ashford Prince Princess Evidenza Executive Friendly Galaxy Afrifresh Herbal Toothpaste 053 5452 263 053 5452263 kɔ Paul Sego Lane ɔba akɔto Linda hɔ dimpa wo yam na etwa wɔ wo yam ayɛ kuro wo bo hyehyew wo to ano ɛ wo bo ano ɛtwew w'ani so biriw ebu a woda a wonna ebi wɔ hɔnom asɛ biribi sa wo menim wɔn nyinaa no yɛ symptoms of ulcer whether it's peptic gastric duodenal GERD acid or H pylori mmoa no a ka ho fa kɔdan Dr. Dimpa na yɛwɔ second floor Wallace Towers de kyɛm so Kumasi eh, former Manhyia health insurance dan no mu frɛ yɛ wɔ 0245 11 84 34 0245 11 84 34 anaa 0246 744 744. Woyɛ wedding, woyɛ party, woyɛ engagement, adoring, wopɛ sɛ wo grille chicken a ano nsu ɛdɛ paa, frɛ Boris B sisi a BBC chicken. Ɔmba bɛ grille ama wings na wopɛ sɛ ɔmo bɛ grille, thigh, full chicken, anaasɛ eh, gizzard, breast. Ɔmo grille chicken a gyagyagyaga. Engagement na woyɛ no, frɛ ɔmo anɔpɛ ya. Eh, wedding na woyɛ, frɛ ɔmo anɔpɛ ya. Wopɛ full chicken a ɛhyɛ fridge mu a watɔ a yɛkum mu ano nɛ yaa na nso so so ɛwɔ hɔ ma wɔ 1.6 kilograms emu odu up to 1.2 wo sika sɛdeɛ yɛ a wobɛnya bi atɔ thigh wings a breast and fillet a gizzard layers ɛyɛ layer broiler ɛna layers deɛ wopɛ biaa akokɔ kɔn na wopɛ ne dosopo yɛ kumboa no kamakama ɛyɛ halal ɛnti woyɛ kramoni a tie me wowi bi a ɛyɛ yie BBC chicken ɛne nkosua ne yɛtɔn nkosua ahodoɔ sɛ articulator ma yɛbɛ supply door to door delivery service nso wɔ hɔ best frozen chicken locally made a efi akokɔ 05 444 444 53 05 444 444 53 Shell Buadi Junction SG Mall Top High Tech Poku Trading Adum Santasi Roundabout yɛne Unity Oil di nhwɛanimu Asawase Market ɛna Bantama High Street yɛ headquarters yɛne Presby di nhwɛanimu 05 444 444 53 Aiming Scientific Annual Aiming Scientific the best in leading alternative medicinal hospital the whole of Africa expert in stroke fertility issues and chronic diseases. There were 20 different certified medication, different medical conditions. Yeah. Food and Drugs Authority, Ghana Standard Authority, agye atom a yɛde edi dwuma. Wobɛpie hɔ a yɛwɔ MRA machine a yɛde wura mu a diagnose you ɛsɛ akyerɛ aduru a ɛde ka wɔ a wo ho bɛtɔ wɔ. Abibiduro kan wo deɛ wo dea ne Amen Scientific. Dr. Amin Bonsu, ɔne ne ba Dr. Adams ayɛ krado ɛtwɛn wɔ Atwema Techiman off Kwada so kwan so. Kumasi nso so Dum Kejetia ne nhwɛ anim yɛ race course wobɛhu yɛ wɔ hɔ 0277 001234 0277 001234 0241 367341 0241 367341 afei yɛde total care toothpaste ɛfiri yaza yɛde whitening toothpaste ɛfiri yaza and herbal toothpaste ayɛ medicinal ɛfiri yaza yɛde princess prince monarch duke duchess alkidi toothbrushes a ne nyinaa da yɛahyɛ da kɛvo ɛbɔwura wo si mu yi nkaka na whitening herbal toothpaste gives you strong teeth it makes your teeth healthier and brighter herbal toothpaste healthy gums and fresh breath afei total care tooth decay ɛyɛ kaka ɛne cavities nneɛma hyehyɛhyɛ wase ɛne germs ne nyinaa ɛkɔ anɔpa yi frɛ 0501 390337 0501 390337 Dawood Herbal Clinic a ɛhɔ ɛne yɛde 360 capsules aba ɛna yɛasa de Dawood ointment rheumatism yɛ sasaborɔ no wo kɔn a wotwa a ɛntwa afei wo sisi ɛyɛ wo ya ahotutuo no nyinaa no wonya Dawood 360 capsules anaa ne ointment na wo na wosene no na mmom sɛ diabetes mogyaborosoɔ ne asikyire yadeɛ ɛne nnwodwoeɛ stroke infertility ulcer ne nneɛma no nyinaa no fa kɔda Dawood Herbal Clinic yɛwɔ dwo so krapa saa nso ɛna sɛ hwiasa nwene so yɛ headquarters frɛ 0244 88 6437 0244 88 6437 na time herbal mixture time herbal mixture ɛtiri di adokoro wogye wo ho anyi nkotodwe wo honam ayɛ bohoo wo ho ayɛ hyehyehye nya time herbal mixture ntontom na aka wɔ etu malaria parasite na ase wabɔ baako mmienu mmiɛnsa na wɔ ne no ɛtena wɔ kɔ a wɔn mu ɛnna hɔ yie aduane yɛsi hɔ sɛ yɛ a wontumi nni nonom time herbal mixture wobɛte bi adi kama paa afei time hh so yɛ immune booster ɛko wo nkomoa no ma nkomoa no ho yɛ den ti yadeɛ baeɛ a nsansan a ɛguguɔ ne ade nyinaa ɛbɛfiri hɔ time hh herbal mixture and capsules time herbal mixture ɛyɛ time frɛ 0244 417 669 0244 417 669 let me do the birthdays na me mmɛka mo me nua kumaa wɔ fie ha na ho to sɛ biribi abɔkɔ beba me abɔkɔ wate okay ɛnɛ Eh, nipa nom bi di ɔmo awoda sɛnea mekae no eh, property eh, electronics ɛna ɛsɔ yɛ n'asene ɛma yɛde brɛ wɔ Kwabena Gyei Kyerɛmaten eh, morning show host of Kintom TV Kwabena ɛyɛ eh, morning show host ɔsan so yɛ newscaster ɛyɛ Kintom TV yɛ ɔbarima sɛ ɔma ɔtiri nkwa Kwabena anɔpa wɔn ayɛ fɛ paa o sɛ ɔbɔ life saa Pedri Obeng Druyɛ of uh, Geo Saka Modern School. Akoa bɛbɔ bɔɔl daakye. Jose Messi. From your father Excel Obinsika of Image Classic Hotel. Happy birthday to you. Paul Amoakoa Japan of New Generation Preparatory School. From your father, Mr. Michael. Mr. Michael Japan of Kumauma Rural Bank, Jobonso branch manager. Ne ba ɛne ɛyɛ Michael Paul Amoakoa Japan. Okay, Aseda Nana Mponsa Japan. From Mr. and Mrs. Japan. Aseda Nana Mponsa Japan. A happy birthday to Noble Augustine Are Damoa. Happy birthday to Noble Augustine Are Damoa. See you. Oh, Jabi Bank. Okay. Manager. Did you say we are CEO? Jabi Bank PLC. Nyame mmoa wo na wo nneɛma nyinaa nkɔ yie. Noble Augustine Are Damoa, CEO Dwaben Bank PLC. You paid your dues to Dwaben Bank. You deserve to be CEO. Afei, this is coming from Kusi Elias of Dwaben Bank driver. Joy Susanna Ba of Ehia Overseas. Joy Susanna Ba from Kechre OB. Nana Nancy Amoa. Nancy Amoa. Chorister. Antina micro efusi wɔ Wesley Cathedral Adum. Kechre OB of Sompa TV sends this. Ruth Owusu Boateng. You are a nurse and CEO of Queen Ruthie's Foundation. Ruth Owusu Boateng. From your brother Nana Kwaku Bofa of Opemso Radio. Amoya Gladys of Nyinahini from Kwabena Dankwa Desmond. Amoya Gladys. Then happy birthday to Kwame Street Boy of Amekom. Kwame Street Boy. Nana Owusu of Lefon. Today is your birthday. Nana Owusu, Lefon Trading. From your sweetheart Ajua. Your sweetheart Ajua to you, Nana Owusu of Lefon. Then CEO of Fanco Enterprise, Millicent Nkrumah, Millie Fanco. And there you are, da Ukru, Miyama Konta Nimpon, Mr. Nkrumah, ɛne mmeranteɛ a ɛwɔ fie ha nom, myself, yɛabo ama maa no ɔheneni koko a yɛn nyinaa yɛma wo tiri nkwa. Wo workers ɛwɔ hɔ nom, abena mo nyinaa da, Wendy ɛne nkwalaa no nyinaa da. Deɛ yɛka no sɛ yɛma wo tiri nkwa. Ɔba pani Wendy ne wɔn aka no nyinaa, nkwalaa no nyinaa yɛma wo tiri nkwa, especially your husband Mr. Nkrumah. We say happy, happy birthday to you. Age ni deɛ wanka, wobɔ no bɔ no koraa wɔnka. Fanco Enterprise CEO, ɔne ne kunu ɛna Fanco ɔmo adwuma no yɛ ɔmo dea. Ɛnɛ yɛ wawoda, yɛma wo tiri nkwa, ɔbaa pa. Afei Nana Afie Afriye of Afriye Exclusive Kronom Teddy sɛ ɔma wo tiri nkwa. Exclusive ampa. Birthday sɛ deɛ ɔboa o photo shoot no. Me nua no te sɛn? Anɔpɛ wo sɛ deɛn kasa kyerɛ me metie o. Well, yɛma Ghanafoɔ akye yɛma wɔn akɔ abambra Asantema no agye atom Sompa 93.1 Bɛka Ɛsikɔsɛfidie to Santana afei live on Sompa Television. Sɛ motie nka ɛnɛ anɔpa deɛ na kɛsɛ yɛde apɔmuden nkɔmmɔ a ɛfiri Givers About Center Givers. Yes, panyin Dr. Solomon Kwabi ɛda ano na doctor sɛ yɛmmisa sɛ w'apɔ mu te sɛn, na sɛ w'apɔ mu nya, rest assured sɛ yɛni nkɔmmɔ in the next 10 minutes no na Nyame ɛnam yɛn so na woanya ahotɔ ne apɔmuden. ahoɔden pa a, wɔpɛ yɛn nnuro ahodoɔ num a ɛwɔ edwa so, Givers P capsules ɛna afei Givers Co capsules. Ɛyɛ adeɛ sɛ ɛreboa na afei Co capsules no ayiyi amaman ne fi a ɛwɔ nipadua no mu na atumi ama nipadua no mu ada hɔnom, na afei P capsules no nso aboa ama mmarima a wɔn mmarimasɛm wɔ mpam wɔ fam, wɔn nya wɔn wɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ erectile dysfunctioning, na afei nso mmarima a wɔn atenkasɛm wɔ fam, ɛna afei ɔbaa nso a ɔno nso atenkasɛm wɔ fam no, aboa atumi apagya mu ama no akonkan. Saa nso na afei Givers GC mixture na afei Givers GC capsules, ɛno nso ɛboa atu nna mu yareɛ ahodoɔ nyinaa ase de afi nipadua no mu, na afei other related infections a yɛnnya mfa mfiri nna mu yareɛ mu but other avenues ɛbɛma wo nso anya. Saa nso na afei Givers herbal mixture nso ɛserve as immune booster de ama nipadua no, na afei asan nso atu malaria, jaundice ɛna afei typhoid ase de afiri nipadua no mu. Ebia na woretie me via ɛwɔ commercial car mu, ɛnkyɛ bia na wosi de afiri mu. Baabi a wogyina a woretɔ aduane no, ebia na worefiri kasamu no ho akɔ. Wobɛfrɛ yɛn na wo ne yɛn adi nkɔmmɔ. Number no ɛsaa yɛ WhatsApp number, nti na ebia worehwɛ yɛn wɔ amanɔne, wo deɛ ara ne sɛ wode WhatsApp message nso ɛbɛba on 0543. 0543. 222. 222. 470. 470. 0543. 0543. 222. 222. 470. 470. Na wofa number no a, baabi a wohwɛ yɛ firi, baabi a wotie yɛ firi on the internet, on tuning, wowɔ amanɔne a, wo deɛ ara ne sɛ wode WhatsApp message bɛba na in the next 10 minutes apɔmuden nkɔmmɔ a yɛba abɛdi a mabobɔ so a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ama no asi aseɛ no, wo nso woatumi ne yɛn adi dwuma. Na ɛyɛ adeɛ sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ de afi Givers Herbal Mixture. Da biara meka sɛ yɛn Givers, over the years yɛayɛ advocacy wei akyɛ. Yɛntɔn aduro no kɛkɛ, daabi. Yɛretɔn aduro no na yɛrekyerɛ wo nneɛma ahodoɔ a woyɛ a ɛbɛha nipadua no na woabɔ wo ho mmɔden atwe wo ho afiri ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtɔ yɛn aduro no na wonom abɛnya value for your money ɛnam sɛ sikasɛm ho ayɛ den. Woyi ɛno de to nkyɛn a, Da biara meka, yɛmpɛ sɛ wobɛyɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ selective justice, woyiyi yareɛ no mu. Obi nya kidney problem na ɔda dialysis so a, ɔko with all the seriousness, aniberɛ so paa. Nanso sɛ ɔnya malaria, typhoid ne jaundice a, ɛm sɛdeɛ boys boys bɛka no, ɔfa no te sɛ no lie. Woanhwɛ yie a, Deɛ wogye di yie sɛ ɛbɛku wo no, ɛno bɛma woate ase. Na deɛ nea wafa no sɛ no lie, wei deɛ ɛnkɔ baabiara. So wɔn, yɛwɔ high school no, yɛse ɛnkɔ baabiara, tikyani no ntumi nkyerɛ hwee. Daabi, woanho yɛn ano, ɛbɛku wo. Nti ɛnneɛ yɛboa wo na yɛama wo self agency anaasɛ yɛacreate ama wo self awareness nso atumi akɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonyiyi yareɛ no mu. Na da biara mɛka sɛ Givers Herbal Mixture ɛboa asɛɛve as immune booster de ama wo nipadua no. Nti da biara classical examples a meyɛ ne sɛ wokɔ ɔman bi a wɔnom wɔ yɛfrɛ no sɛn political instability te sɛ Ghana ha yɛnya cases a bɔkɔ sɛ yɛde policefoɔ kɔ na amfa the last point of call ɛyɛ asraafo. Saa na wo nipadua no wo immune system no yɛ the last point of call a ɛno yɛ asraafo a wɔnom wɔ nipadua no mu. Nti sɛ ɛnɛ wo nipadua no sɛ yareɛ bi antumi ammam na ɛnnɛ yɛne nipadua no mmɛdi ahyia a, ɛho bɛhia sɛ wo immune system no ahoɔdensɛm, ɛwɔ sɛ ɛtumi kɔ soro. Na da biara meka sɛ, sɛ immune system no bɛnya ahoɔden de adi dwuma a, science ama yɛate aseɛ sɛ yɛwɔ components ahodoɔ a ne nyinaa ɛka fua ansa na ɛnnɛ woanya a complete healthy immune system. Nti obi wɔ hɔnom a ne immune system no, yes, ɛ exist, nanso ɛso ahoɔden no wɔ fam ɛnam sɛ components ahodoɔ no a ɛka bom na ɛma yɛnya a complete healthy immune system no ayɛ mmerɛ. Na yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ white blood cell, O thymus, o bone marrow na afei complement system. Sɛ ɛyɛ mmerɛ a, ɛnyɛ adeɛ sɛ yareɛ bi a ɛbɛba no immune system no bɛtumi ako. Nti mema wo example bi, obi wɔ hɔnom a wobɛhu sɛ ɔyare, ɔnnom aduro koraa anaasɛ ɔbɛnom aduro kakraa bi, ɔnnom nkyɛ, wobɛhu sɛ with over time ne ho atɔ no. Ɛrebɔ wo nkaeɛ ama woahu sɛ ampa wo immune system no ɛso ahoɔdensɛm wɔ fam. By same yareɛ no ara, woanom aduro, Woapɛ specialist, woakɔ hospital, still na ɛnkɔ. Ɛrema wo ahu anaasɛ ɛbɔ wo nkaeɛ ama woahu sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wo immune system no ɛso ahoɔden nso aba fam. Nti na wobɛpɛ Givers herbal mixture aduro no na wode adi dwuma. Wobɛfrɛ on 0543. 0543. 222. 222. 470. 470. 0543. 0543. 222. 222. 470. 470. Na wode yɛ nnuro no bi nso adi dwuma. Wokɔ herbal shops ahodoɔ bi a, nkanka ɛno, herbal shops ne baabi a yɛtɔn nnuro bi a, insist sɛ wopɛ Givers herbal mixture. Na Ɔmanhene, ma mensan mfa nto dwa sɛ, sɛdeɛ da biara meka no, yɛyɛ nkyerɛkyerɛ na yɛasan atɔn aduro no asan de ama wo na woanya value for your money. Na wo immune system no. Deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ identification and recognition of diseases and infections. Yareɛ bi a ɛbɛba nipadua no mu no, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛkipi records of it. Nti yɛmfa no sɛ na yɛwɔ April bosome no mu, yareɛ A na ɛbaa nipadua no mu wɔ April bosome no mu a, May bosome no, sɛ same yareɛ no aba a, ɛyɛ immune system no adwuma sɛ ɛbɛkipi data anaasɛ a record of it sɛdeɛ ɛbɛyɛ saa aba biom a ɛbɛko de atia. Nti sɛ nnɛ yi sɛ yɛntumi nni saa dwumadie no a, Na kyerɛ sɛ immune system no ɛso ahoɔdensɛm nso wɔ fam. Saa nso na afei malaria ɛretu ase de afiri hɔ. Da biara meka sɛ Ghana ha yɛda so ko malaria na ɛyɛ ntontom na ɛde ba. Ansa na ntontom de malaria bɛba no ɛyɛ fi na ɛpan ntontom. Yɛwɔ 3500 species of mosquito na at large globally. Saa na science ama yɛate aseɛ anaasɛ research ama yɛate aseɛ. Na ɛyɛ adeɛ sɛ yɛwɔ ɛmu common one, deɛ ɛyɛ the female anopheles mosquito ɛna afei ɛyɛ the male mosquito. Male mosquito no ɔnka, ɛnam sɛ ɔno ɔnhia wo mogya mfa nyɛ hwee but ntontom ɔbaa no, ɔno na ɔhia wo mogya na ɔde ato nkosua. Na ne mogya na ɔbɛhia de ato nkosua nti ɔka wo a, na wɔapu deɛ yɛfrɛ no sɛ plasmodium parasite mmoawa no de agu wo nipadua no mu. Na ɛnɛ ɛgu mu a, deɛ ɛbɛma wahu sɛ woanya ɛyɛ malaria ne sɛ wontumi ndidi, wonante kakra bi na woabrɛ. Nti nnipa bebree wɔnante kakra bi na wɔabrɛ a, deɛ wɔdwen ara ne sɛ either sɛ ɔnyem anaasɛ ne mogya so na ate. Ɔbɛtɔ all brand, all brands and all kinds of mogyaduro nanso still yareɛ no anaasɛ malaria no bɛda so a akɔ so wɔ ne wedeɛ no mu. Ɛnɛ pɛ Givers herbal mixture na ɛfa di dwuma. W'anum ato, wontumi ndidi, prolonged fever no, Ɛbɔ nkaeɛ ama woahu sɛ woanya ɛyɛ malaria nti nnɛ mɛncompromise wo health, mɛnyɛ selective pɛ Givers herbal mixture ɛfɛ di dwuma on 0543. 0543. 222. 222. 470. 470. Saa nso na ɔrehwɛ yɛn on Sompa TV a number no ɛyɛ adeɛ sɛ aba wo screen no so nti wobɛgye berɛ na woatwerɛ no kamakama. Da biara meka sɛ typhoid ne malaria. Deɛ ɛbɛma woahu sɛ woanya ɛɛ typhoid anaasɛ malaria no symptoms no ɛte sɛ, Salmonella typhi, wɔnom na wɔde typhoid mmoawa no ba. Nnuane a ɛyɛ contaminated ɛna afei nsuo a yɛntreati. Wei yɛ the two major avenues a ɛma obi nya deɛ yɛfrɛ no sɛ typhoid mmoawa no wɔ ne nipadua mu. Na deɛ ɛbɛma woahu sɛ woanya typhoid mmoawa no bi wɔ nipadua mu ne sɛ wobɛ feeli nauseous. Ɛno na yɛfrɛ no sɛ twi mu, wo bo hyɛ aseɛ sɛ ɛfono. Pains ɛba wo abdominal pain, wo yam fam hɔnom ɛkɔ ɛɛm ɛyɛ aseɛ hɔ, constipation de ne ho agyim, wo yam atim, diarrhea, prolonged fever, wo ti hyɛ aseɛ sɛ ɛɛpae wo, nti sɛdeɛ malaria ɛyɛ wo no ɛwɔ nsonsonoeɛ ɛyɛ de bɛn ɛwɔ mu, saa nso na ɛyɛ adeɛ sɛ typhoid nso ɛyɛ, na wo yi ɛyɛ nsuo a yɛntreati ɛna afei nsuo a yɛntreati ɛna afei germs a Through other avenues nso um ɛyɛ sɛdeɛ agyanan ɛna afei yɛn dwonsɔ mu. Nti wokɔ washroom ɛho bɛhia sɛ wobɛhohoro wo nsa. Nti finally yɛ wrap up no, give us pea capsules, co capsules nso wɔ hɔnom sɛ ɛbɛboa na ɛnɛ ɔbarima a ɔmarimasɛm kɔ fam, erectile dysfunction, wonom bom no ɛbɛboa na ayi ne nyinaa adi afiri hɔnom. Efi a aka nipadua no mu ɛntumi mma by product no, pea capsules ne co capsules ɛboa yɛ ne nyinaa. Na afei wɔn a wɔn atenkasɛm nso ɛwɔ fam aboa atumi apagya mu. Finally, Wobɛfrɛ all herbal shops woapɛ yɛ aduro no bi on 0543. 0543. 222. 222. 470. 470. 0543. 0543. 222. 222. 470. 470. Na wo ne yɛn adi dwuma. Nkɔmɔ no. Enjoy your weekend, my brother. Ma ɔma hene mekɔ no. Time na na wɔ fi dada mu no. Na mma me ofili wo paa. Na sɛ yɛbusua ne deɛ. Na me sister attest me sɛ wɔtie. So ɔsɛ ɔkyerɛ ɔbɛpɛ brɛ. Wahyɛ da aba abɛkyerɛ wo. Bɛhwɛ n'anim Afia nyame no no. paa. Afia nyame yɛgye wo so. All right. Yɛgye wo so. Mm. Oh, yes. Looking for your ass since a quarter past. You going home Friday. Cheese and butter, baby, come and get Okay. your supper. Before I make you DJ suffer. Omani That's on when the you case, had y'all. enough. Can I get hot when you That's hit the DJ Omani jackpot? for you. Surely I can. Yeah. You the man. Shout out to Sappho, Produce large amounts. to Shadrach, Can you get used to Kevin, that, or do you need a and your boost? man on the Energy case, to y'all. me and Check get it out, on. y'all.